Dwumadzi a yɛato dzin Kasa. Program yi yɛ dwumadzi a yɛahyehyɛ dze ma ebusuafo nyina. Ɔyɛ adze a dza wɔakɔ do wɔ hɛn man yi mu enyimanyim ha yi ara na yɛfa yɛtsena ase na yɛba aba mu na yɛho mpɛnsɛmpɛnsɛm. Ntsi yɛato no dzin ɔyɛ Kasa, Current Affairs Program. Ne dɛm ntsi yɛma wo akwaaba. Yɛbɛsrɛ dɛ ebɛka hɛn ho na dwumadzi yi, nhyehyɛɛ a ndɛ yɛasesɛw dze egu apon do no, yɛnye wo nyina yeedzi ho nkɔmbɔ na yɛahwɛ kwan a yɛbɛfa do a yɛbɔboa ma ɔman Ghana yɛatsentsen ndzɛmba kor anaa ebien yɛdze esi yie ma da biara sɛ dɛ ma meka no dɛ ma ekyirmba no so wɔbɛyɛ a wobenya ho mfaso ma woetum wɔaboa ɔman no nyina. Ne dɛm ntsi yɛma wo akwaaba. Me dzin dze ɔyɛ Daniel Abawana, wobotum afrɛ me Mayor, mɛgye wo do fɛfɛɛfɛ. Ndɛ dwumadzi yi yɛbɔhwɛ ɔyɛ ndzɛmba ebiasa a iyi dze odzi mu akotsen paa wɔ hɛn man Ghana ha. Ɔyɛ sɛ yɛbɛkae a parliament ɛɛm ɔyɛ human sexual harassment bill a wɔt ɔwɔ parliament no ɔyɛ adze a yɛtaa ka anti-LGBTQ bill. Parliament ɛɛ wɔapaase dɛm bill no wɔ parliament naaso ɔmampanyin se ɛɛ tse dɛ ma parliament woedzi hɔn dwuma fɛfɛɛfɛ no dwuma ɛɛ bill no na no kwan wɔ dɛ ma ɔbɛyɛ a adze ma ɔabɛyɛ mbra na ɔabɛyɛ law wɔ ɔman Ghana ha no, ɔyɛ adze a kwan no wɔ beberee, ndzɛmba kwan no ebien wɔ hɔ a ɔsɛ dɛ wɔdze to yie ansaana wɔtum wɔdze abrɛ ɔmampanyin ma ɔdze ne nsa dze ahyɛ ase ma otum ɔabɛyɛ mbra wɔ Ghana ha ma hɛn nyina yetum yɛahwɛ dɛm mbra no yedzi dwuma a ɔsɛ dɛ yedzi. Yɛbɔwura mu na yebisa nsansɛm a ohia, siantsir a ɔmaa ɔmampanyin ɔaka dɛm asɛm no na yɛatse ase. Ebia nkyerɛmu beberee wɔ hɔ, ntsi ebusuafo wɔ hɔ a wobotum wɔakyerɛ mu yie. Sɛ yɛbɛkae a, ɛyɛ World Cup, wɔaka nda kakraa bi ma Ghana na ɔnye amanaman beberee, 64 nations, hɔn nyina wobehyia mu wɔ US, Canada na ɔnye Mexico na woesi akan World Cup mu. Na Ghana so so yɛdze hɛn squad, biribiara yɛdze kɔ. Naaso ɔmampanyin se dɛ ɔwɔ dɛ nka yenya supporters ma wɔkɔ kɛtaa ɔman n'ekyir, naaso ɔnam dɛ ɛkaw a ɔwɔ akwantu mu a ibotum akɔ US, Canada na ɔnye Mexico ntsi no, ɔman no nntum mmbɔ kaw mmfa nnsesɛw Ghanafo ma wɔnnkɔ America na wɔnnkɔ support ɔyɛ Ghana Black Stars. Ne dɛm ntsi no, ɔyɛ adze a yɛnnya, Ghana remmfa supporters mmfa nnkɔ. Na mbom sɛ ewɔ America na sɛ epɛ dɛ ekɔhwɛ match no bi a, Ghana aman no botum atɔ ticket dze ama wo na akɔ na akɔhwɛ ɔyɛ Ghana matches no bi wɔ America na ɔnye Canada. Na dɛm nsɛm yi so yɛbɔwura mu na yɛahwɛ asɛm a ɔmampanyin aka no aba nsunsuando na obenya wɔ ɔyɛ Black Stars hɔn do. Hɔn a Black Star, Ministry of Sports hɔn so wɔdze aba dɛ ɔyɛ Black Star player biara bɛgye $100,000 as appearance fee dɛ ɔrokɔ akesi akan ogyina Ghana ananmu, ɔahyɛ Ghana jersey ekesi akan no, wɔbɛma player biara ansaana ɔdze ne nan bɛka bɔɔl no, wɔbɛma player biara $100,000. No so yebebisa dɛ, ana dɛm sika no ɔsɛ fata dɛ wɔdze ma players no anaa? Awo so a ekɔ support no so so, wo dza wo kyɛfa a ɔwɔ mu no, ɔno nye ma ɔhen? Ɔyɛ nsɛm a yɛbɛsan so yeebisa mu na yɛahwɛ. Na yɛahwɛ asɛm kor so a odzi mu akotsen wɔ ɔman yi mu, ɔno ɔyɛ international issue. Ɔyɛ Ghanafo a wɔwɔ South Africa enyim ma ɔrokɔ do xenophobic attack, wɔrobor Ghanafo worepirapira binom, binom koraa a wofi different countries koraa no wɔahwer hɔn nkwa wɔ dɛm xenophobic attacks yi ho. Na ɔyɛ South Africa fo wɔdze abɔto gua dɛ Ghanafo a wɔwɔ hɔ beberee no a wɔdɔɔ so, hundreds of Ghanaians wɔwɔ hɔ no, nyimpa bɛyɛ du pɛ, ten pɛ na wɔyɛ legal migrants a ɔman no wɔagye hɔn ato mu dɛ ɔwɔ dɛ wotum wɔtsena South Africa. Na Ghana High Commission so dze aba dɛ asɛm a South Africafo aka no ɔnnyɛ nokwar. Ntsi sɛ South Africafo ammba ammɔtwe dɛm nsɛm no ansa no a, Ghanafo yɛdze nokwar ma aboto gua na wiase nyina bohu dɛ South Africafo ɔkyerɛ dɛ akɔhwi na woridzi anaadɛ boapayɔ na wɔayɛ wɔpɛ dɛ wɔhaw amanamanfo a wɔwɔ ɔyɛ South Africa no. Iyi nye dɛm ndzɛmba nsɛm ebiasa a edze egu apon do a ndɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ofi mber yi ara kɔpem bɛyɛ ndɔnsia ne mpaamu no yɛbɔtwetwe nkɔmbɔ na yɛaba abaa mu na yɛatse ndzɛmba bi ase ma ɔkyerɛ hɛn adwen so so na yeebisa. Ntsi yɛbɛma wo akwanya na etum edze text message edze aba 0242638645 ɔno nye number a ebotum edze wo message edze aba na yɛakenkan ma hɛn nyina yɛatse, 0242638645. Ndɛ nkorɔfo a yɛnye hɔn bedzi nkɔmbɔ, yɛwɔ ɔyɛ Rakli Abdul Razak Amadu, ɔno ɔyɛ NDC hɔn Regional Communication Team member, ntsi ɔwɔ ha a obotum, okay, Constituency Communication Team member, okay, South, anaa moboa, Cape Coast South Constituency Communication Team member, nna me brɔda Meshack Abaka Amoah, ɔno yɛ NPP, ɔyɛ Cape Coast North hɔn communication team member. Ntsi me brothers ebien yi nna ewimbir yi yebotum yɛnye hɔn atwetwe nkɔmbɔ na nsɛm a edze egu apon do no woetum wɔabɛn ne nkyerɛkyerɛmu na hɛn nyina yɛatse ase. Ntsi dɛ ma ɔbɛyɛ a yɛnnkɛsɛɛ mber no, yɛbɔkɔ straight forward na yeebue hɛn discussion no ano na yɛdze ɔyɛ ɔmampanyin n'asɛm a ɔaka ɔdze fa LGBTQ plus nsɛmsɛm no ho no, ɔse bill no no kwan war dɛ ma ɔbɛyɛ a ɔbɛba abɛyɛ mbra wɔ Ghana ha no. Na yebebisa dɛ, mɛhyɛ ase efi Razak no do na meebisa no dɛ, Ebɛnadze ntsi na ɔmaa ɔmampanyin ɔkaa ɔdze dɛm asɛm yi ɔdze bɔto gua? Nka Ghanafo dze wonyim dɛ nka hyew do parliament woewie hɔn hɔn dze yi ara a wɔapaase bill no dze nna nka ma wɔaka ayɛ ɔmampanyin nka ofi dɛ ntsɛntsɛn na nna nka ɔdze ne nsa ahyɛ ase na adze no abɛyɛ mbra na ma ɔbɛyɛ a hɛn so hɛn local laws a ɔwɔ ɔman yi mu ha ɔdze bɔ hɛn families ho ban no nka yetum yɛdze ne nyina dze ayɛ edwuma pɛpɛɛpɛ naaso yɛsoɛr yɛ ɔmampanyin sen dɛ Ɛɛ, bill no no kwan war. Ɔwɔ dɛ wɔdze ndzɛmba kor ebien bi wɔdze to yie ansaana ɔabɛyɛ mbra. Wɔdze ne nsa ahyɛ ase ma ɔabɛyɛ mbra wɔ Ghana ha. Ebotum ama hɛn nkyerɛmu bi ma yeetum yɛatse ndzɛmba no ase more? Yo, iyi odzi kan ma yɛmfa dɛm akwangyia yi na yenkyia w'etsiefo na ɔnye hɔn ahwɛfo nyina. Dɛ ewimbir yi so wɔayɛ Ɔbɔadze no pɛ n'adom ma ndɛ so yɛn so ɔmamba yɛba abɛkyerɛkyerɛ hɛn adwen afa dɛm dwumadzi yi nyina ho. Eh, dɛ ma ebisa yi no, eh, edze bisa. Na President so ma ɔreka no, eh, wo menhwɛ biribi ankasa. Sɛ ahyɛse ebebisa dɛ, na dɛm LGBTQ no ankasa mpo ɔyɛ abadze? Na ne farebae fi he? Ɔyɛ ndɛn na ndɛ yɛabenya dɛm adze yi bi wɔ hɛn man yi mu ha a ndɛ yenya yɛbooboo ho yi? Amda ɔyɛ adze bi a yɛba Ghana ha a, eh, hɛn three religious bodies a yenya yenyim a yɛ follow paa no, ɔyɛ Christianity, eh, wɔfrɛ no Islamic and bi a traditional religion no, wɔn nyinaa wɔyɛ um, eh, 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 groups a groups a wɔngye dɛm adze wɔngye dɛm adze no nyinaa ntom. Nti ne dɛm nti ɛhwɛ adze biara a ɛbɛyɛ biara no, ɔde yɛhu ne cultural values ne religious values ansa na ahwɛ economical anaadɛ adze ne nyinaa ne nyinaa n'akyi no, yɛbɛhwɛ ma wobotum ayɛ a wɔdze aboa hɛn. Nti no, yɛse dɛ dɛm LGBTQ no, Ɔyɛ nhyehyɛɛ bi anaadɛ adze bi a ɔwɔ hɔ a wɔpɛ dɛ wɔdze ba a, anaadɛ ɔwɔ hɔ a na mbom yɛnngye nnto mu, na mbom sesei a wɔpɛ dɛ wɔdze ba no yɛgye to mu. Na ansaana yɛbɛgye ato mu no so, ɔwɔ dɛ ɔman no ankasa ebuebue ho, ɔno yɛn parliamentarians ma wɔayɛ yi, woebuebue ho edu beebi a wɔdze akɔto president enyim. And this is not the first time a woebuebue dɛm asɛm yi ho. Ɔyɛ 2024 yi a dɛm asɛm yi wobuebue ho wɔdze kɔtoo former president Akufo-Addo n'enyim. Na mbom no so ɔammfa ne nsa annhyɛ ase, ɔamma ɔammpa ammfa yɛ mbra. No so ɔcitee issues beberee, court a wɔdze kɔ for interpretations na dɛm ndzɛmba ndzɛmba a na ɔka ho ma ɔnam do ma woenntum ammfa ammba. Nna sisia so Nyame nkyɛ adze, adze no ɔakɔ abaa no oebodu NDC aber do, na so ɔapass, wɔdze akɛma president, president se ɔnam ekyirba na daakye ntsi, Ndzɛmba ndzɛmba bi wɔ hɔ a ɔwɔ ber no mu a ɔwɔ dɛ yɛtɔ bɔ ara yɛdze toto yie ama daakye mba na mbaka no yɛaba hɔ hɔn. Ntsi dza president no kã nye dɛ ɔyɛ bill, ɔno dze ɔayɛ ready dɛ ɔbɛsign. Sign no ɔbɛsign ndɛ na ɔkyena yi ara mpo. Sɛ ɔhwɛ ne nyinara mu na ɔnye ne mpanyimfo na n'apaafo wɔpa wɔdwendwen ho yie na wohu dɛ ma ma parliament wɔayɛ no n'ahen a, ɔbɛsign. Ɔno dze ndɛ na ɔkyena yi ara. Dabi biara ɔkɔ a, onya akwanya na ɔkɔ ɛɛ churches ahorow a wobisa no ho asɛm a, ne nyɛ ɔka. Na dɛm sexual orientation a yɛka yi, obi besi dɛ ɔsan so yɛ abadze. Sexual orientation yɛ adze bi a Borɔnyi se is a person's attraction to a gender. Ama megyina he, sɛ mefa no meyɛ banyin a, obiara nyim dɛ meyɛ banyin. But sometimes me ndzeyɛɛ bi na me nyɛe bi otum kyerɛ dɛ no mennyɛ banyin papa anaadɛ munnso banyin yɛ. Ɔnam mose a me dress, mose a me kasa, mose a meyɛ me ndzeyɛɛ ndzeyɛɛ ma ɔtse no so na obiara hu dɛ bi a iyi ɔnnyɛ banyin anaadɛ ɔyɛ banyin. Na dɛm ndzɛmba ndzɛmba no na ɔma society no so, although yɛyɛ society, ɔma yɛhu so hɛn so yetum yɛyɛ dɛ yɛtsew hɛnho fi dɛm ndzɛmba ndzɛmba bi ho. Ntsi president no sɛ ɔyɛ Nyankopɔn ne pɛ a, ɔnye ne council of elders bɛtsena hɔ ma ɔsɛ dɛ ɔhyɛ yɛ biara ɔyɛ biara ɔbɔhwɛ na ɔayɛ ɔdze atoto kwan mu na ɔasign. Bill no dze yɛyɛ dɛn a it will come into law but ɔsɛ dɛ ɔhwɛ na osiesie no yie ama daakye mba ammɛka nnkyerɛ hɛn dɛ yɛapɛ ntsɛm yɛatɛse bi na yeegye edi wɔ ekyir. Okay yoo Nana medase bebree eh Meshack pakyɛw ma mentee mfiri eh wafa eh nkyerɛmu a ɛwɔ megye dzi dɛ ma ɔmpanyin a ma ma ɔmpanyin aka no n'anyen anaa dɛ biribi fofor wɔ hɔ biom a nna expect dɛ wɔbɛka antse. Eh ya medase eh Anwummere mɛfa w'afiri kɛse yi do na mekyia. W'etsiefo nyinara na yɛada hɔn ase. Yɛasan ada Coastal TV ase wɔ akwangya a yɛdze abɛtsena ha a yɛ so yɛrebɛkyerɛ hɛn adwen wɔ issues a ɔrokɔ do wɔ Ghana ho. Erm, dza wei dze, menhyɛ ase kakraa bi mfir me brɛda panyin anaa mo wɔfa ne submission yi do. Ɔka dɛ nkyirmba sɛ yɛhyehyɛ na yɛannhyehyɛ no yie a, nkyirmba wɔba a wɔbɛ blame hɛn dɛ yɛyɛ ndzɛmba har do. Na asɛmbisa ketseketse bi a mowɔ nye dɛ, sɛ yɛyɛ na yɛyɛ no yie a, aba kwan do na wɔbɛfa do wɔbɛ blame hɛn? Yɛmfa ɔno nto nkyɛn. Nokwar nye dɛ, aber a wɔdze bɔɔ Takyi no, dɛm aber no ara na wɔdze bɔɔ Baa. Wɔ 2024 yi ara a Akufo-Addo ɔdze fii aban mu no, ehun dɛ hɛn nuanom NDCfo, sɛbe wo usee this bill, LGBTQ plus bill yi, wɔdze taataa NPP fo ara keka ho nsɛm beberee dze gu Nana Addo no ho fi beberee, kɛn ara mpo dze Bawumia, then time hɛn flag bearer nyinara hɔn dzin ba mu, bogu hɔn ho fi, kã nsɛm a ɔwɔ mu, kã nsɛm a onnyi mu, ne nyinara faa NPP aba no ho. Na sɛ ndɛ aba no asesa a, hɛn ano asesa. Sɛbi ɔba dɛm a nna ɔkyerɛ dɛ hɛn nuanom NDCfo hɔn ano nnyɛ kor. Siantsir nye dɛ hɛn mampanyin His Excellency John Dramani Mahama wɔ position, ɔkã no pefee kyerɛ hɛn dɛ ɔyɛ Assemblies of God nyi mapa, na sɛ Nyame yɛ adom na sɛ onya tum a, ɔmmpopo ne tsir koraa, wɔdze bill no bɛyara, ɔbɛsign. Okehyiaa Roman asɔfo mpanyimfo nyinara sanee kɛkɛ hɔn nyinara the same thing dze kyerɛɛ hɔn. Ntsi sɛ ndɛ aban a asesa ma Nyame n'adom aba aban mu ɛyɛ hɛn president a, aba de bio na ehia to sign the bill? Yɛrokɔ mu a yebohu dɛ erm hɔn a wodzii bill yi enyim aber a NPP wɔ aban mu a woguu NPP ho fi beberee no, ber a Parliament wɔrebɛpaase bill yi, nna hɔn mu kor mpo nnyi hɔ. Na nkorɔfo no a wodzi enyim no, mpanyimfo no a wodzi enyim no, bi nye Honourable Emmanuel Kwesi Begyira, Honourable Sam Nartey George, Honourable Naa Adoley Sowah, Honourable Ellen Adwoa Ntɔso, hɔn nyinara, hɔn na wodzi enyim ma wɔyɛɛ bill yi keikeikeikeikei ber a Akuffo Addo nna ɔyɛ hɛn president, ɔyɛ hɛn mampanyin. Na sɛ ndɛ aban no asesa, ahyɛse no mpo yɛkɛ dɛ wɔmfa bill no nsan mbrɛ bio a, wɔse the bill was dead. Ntsi nna ohia ma Honourable. Sɛ during the previous parliament no, Yes, nna dɛm bill ntsi no yɛtse aba ase. ntsi no, Ntsi yɛmfa no it dɛ has to die with yes, the previous parliament. Ntsi yɛtse hɔn ase ma gyina ngyinado a hɛn NPP fo yɛdze reka nye dɛ, Honourable Sam Nartey George, dede a ɔyɛe mpo dze ne position no too hɔ dɛ sɛ His Excellency John Dramani Mahama ɔba aban mu na sɛ ɔannsign a ɔno he will resign as a member of parliament ka hɔn nyinara o, ɔtse dɛ yɛwɔ enyisom dɛ wɔba aban mu yi nka ntsɛmpa noara do noara mpo. Sɛ Sam George n'asɛm na ɔkae no sɛ ɔndur hɔ because ɔmampanyin no nka dɛ Ntsi sɛ ɔnndur hɔ dze a abadze na ɔprevent wo ma bill a wankasa dzi enyim yennhu dededede beberebe ndɛ wɔrepaase mpo a nnyi parliament no bi ntsi it took the people um some some gallant men from the NPP a bi dze eh bi nye Honourable eh Rev. Ntim Fordjour ma seisiara hɔn nyina woedzi enyim ma wɔdze um bill yi akɔ ma wɔapass. Eso yebohu dɛ nsonsonee a ɔwɔ mu kakra nye dɛ ndzɛmba a ɔwɔ bill no mu a nna ɔma bill no gyina ma NPP aber do wɔdze keka um Nana Addo no do beberebe no, woeyi dɛm ndzɛmba nyinara efi mu. Na sɛ yɛre list bi a, egya, Nkorkor sex na woyii fi mu. Na ma woyii fi mu no a, seisiara wɔdze bill yi kɔ, ɔno so mpo nye ma nna yɛhwɛ mu a ohia paa a ɔbɛma bill yi oedzi mu, oedzi mu akotsen. Ntsi sɛ ndɛ na eyi dɛm sex yi efi mu a, nna ɔkyerɛ dɛ bill no a edze kɔ no mpo, adilute bill no, ayɛ bill no sɛbesɛbe ɛɛm hogyahogya na edze akɔ dɛ president nsan. Na question ne nyinara ekegyina dɛ, asɛmbisa no nye dɛ, adɛn ntsi na hɛn president onntum nnsign ne siesia? Siantsir nye dɛ NPP aban, yɛkã yi o, NPP kã dɛ bill yi yɛ harsh, mpo erm then majority leader erm Honourable Afoyi Markin kã dɛ yɛn amend bill yi, NPP mpanyimfo dze hɔn ano tum, ne nyinara. Honourable Sam George na His Excellency John Dramani Mahama na n'apamfo, hɔn nyinara wɔka dɛ dabi, wɔdze aba no dze, yɛnnsan. Wɔdze rehyɛ Akufo Addo no kɔn ntsi wɔ create impression dɛ Akufo Addo mpo na sɛbe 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 a ofua biribi a ɔtse dɛm do. Na ndɛ Nyame ayɛ adom, aba no asesa, NDC aba aban mu. Wɔaba aban no mu a, nna ɔno kyerɛ dɛ yɛtwa fufu ma ɔatɔ nkwan mu. His Excellency, yɛdze bill yi aba, sign a, ndɛ yɛkɛkyerɛ hɛn dɛ it is not a priority. Egya ntsi sɛ President ka dɛm kyerɛ no a, nna ɔkyerɛ dɛ he is not being fair to Ghanaians. Nna ɔkyerɛ dɛ ndaadaa bi na ɔdze daadaa Ghana, siantsir nye dɛ nna tum na ɔpɛ. Na yɛdze tum no ma no yi, ɔasesa n'ano ɔreka asɛm fofor. Yɛhwɛ hɛn nuanom NDC, 2024 election, nsɛm a wɔkae, ndzɛmba a wɔyɛe, beberee wɔ mu a, it was just ɛkwan bi tse dɛ they were hungry for power nna wɔkɛɛ dɛm adze wɔkɛɛ dɛm nsɛm no nyinara yɛɛ dɛm ndzeyɛɛ no nyinara ma Nyame n'adom wɔdze nyaa tum. Na sɛ yenya tum a yɛdze yifoɔ wo do. Hɔn a wɔdze bill no kɔɔ NPP aban do, sɛ bill no mpo oenngyina na sɛ ne yɛdze fofor aba a, awo mpo dze nka a bill the same bill na yɛdze bae no mɛmmfa nsa nnka because that time no hɔn ara na wɔdze bill yi bae mɛmmfa nsa nnka na nka Sɛbi, yɛn pass bill yi wɔ parliament na eh, the president ɔnfa ne nhyɛ nhyɛ ase. Yɛayɛ wei nyinara ewie na bill aba the parliament a, hɔn mpo a wodzi mu akotsen wɔ NPP time no, wɔammba parliament hɔ bi, wɔammba chamber hɔ ma wɔapass bill yi. Wɔpass bill yi so, yɛs yɛserɛ hɛn president dɛ ɔmfa ne nsa nhyɛ ase a, ɔno so seseiara ɔreka asɛm fofor. Ntsi yeribisa dɛ, Ana hɛn president ne hɛn nuanom a wɔwɔ NDC fo abɔ bɔn na Ghanafo yɛdze ayɛ hɔn a ma wɔkaa kyerɛ hɛn ber a na wɔpɛ tum no, wonnya tum no, seseiara wonntum nnyɛ dɛm mma hɛn. Ntsi muhu dɛ ɔyɛ ndaadaa bi. Yɛnngye nndzi dɛ ɔse procedural and legal issues. Procedural procedural no kyerɛ dɛ ɔwɔ dɛ wɔtɔ bɔ a wɔma adze no ɔfa ɔse adherence to due process. Kwan a ɔwɔ dɛ adze no fa do ansaana oekodu level a ɔwɔ dɛ wɔdze nsa hyɛ ase no. Nna legal issues dɛ ma ɔbɛyɛ a, tse dɛ ma nkaa no Akufo-Addo n'abɔdɔ obi nkorɔfo soɛr wɔdze kɔɔ court no, yɛnnkohu dɛ obi asoɛr ɔdze dɛm adze yi ɔdze akɔ court. Ntsi wɔpɛ dɛ wɔ-avoid dɛm ndzɛmba no nyina na sɛ ɔno akwanya no da hɔ a na ɔkyerɛ dɛ straight away no wɔ-sign a wɔnnkɛfa asɛm biara mmfa mmba. Nnyɛ dzi dɛ nka no kwan do anyena. Egya, yɛwɔ aban mu yi, NPP wɔ aban mu yi a bill yi bɔtɔ hɔ a wɔbɔtɔ parliament a nna wɔ force Nana Addo dɛ ɔnsign ni. Ibi dze kɔ court, ɔdze kɔ court no yɛn nyinaa yɛwɔ Ghana ha yɛtse dɛ ibi dze akɔ court. Ntsi seisiara no sɛ obi dze akɔ court a kaansa nka yɛbɛtse but yɛnntse biribi dɛm. Mpo aber a wɔdze kɔɔ court no hɛn nuanom NDC fo kasa kor a nna wɔreka nye dɛ Nana Addo na ɔyɛ president, Nana Addo no tum no nyinara kitsa no. Ntsi tum no a Nana Addo de ɔde paase E-levy no ɔmfa dɛm tum noara ɔmfa mpaase bill no ntsi what was preventing Nana Addo from signing the bill? Ntsi ndɛ sɛ hɛn nuanom yi so Nyame n'adom woenya tum, tum yɛ dɛ woridzi tum no dɛ ma wobidzi a, abɛdze na ɔrema wotwentwɛn hɔn nan ase dɛ hɔn so wɔbɛ sign bill no? Ntsi egya wei dze eh asɛmbisa ebisa yi dze menne mene wo menye hɛn nuanom NDC fo nnyɛ adwen dɛ because of legal issues na legal process ntsi na wɔreka dɛm. Siantsir nye dɛ His Excellency John Dramani Mahama kãe si no pi dɛ sɛ onya bɛyɛ president, ɔkãe on several platforms, ɔkehyia with meetings wɔ the Roman asɔfo mpanyimfo, the obiara, religious leaders ne nyina, ohyia hɔn a kasa kor na nna ɔkã, na ɔma yɛtse ase dɛ sɛ ɔbɛda n'enyim dze a ɔbɛsan. Nna seseiara so Nyame n'adom ɔabɛda president n'enyim, ntsi president sɛ ɔabɛda w'enyim a, Aber dɛn ntsi na epɛ dɛ i-beat around the bush, edze nsɛm bi bɛbatabata wo ho, eyɛ ma adze no ɔyɛ basaa? Dabi, egya, ɔyɛ dɛm a nna dɛ mbrɛ medzi kan kae no, the president ɔnnyɛ nnyɛ Ghanafo nndzi no yie, ntsi yɛbɛserɛ no, due process anaa legal implications anaa dɛ seseiara mpo dze wankasa ɔayɛ adze oetsetse oenyiwa ho a oeyiyi mbrɛ ne ma odzi mu akotsen esia no, oeyiyi efir mu. Sɛ oeyi dɛm esia no efir mu dze a, yɛserɛ hɔn, President mfa ne nsa nhyɛ bill no ase as soon as possible na ɔmmɛyɛ mbra wɔ Ghana na yentum yɛmbɔ hɛn culture na hɛn amambra no nyinara ho ban. Okay, Razak, ma mibisa wo yi quick one na yɛnkɔ enyim. Megye dzi dɛ ɔmampanyin ka biribi dɛ wɔdze adze no adze no parliament nna wɔpaase bill no mpo nna hɔn numbers no wɔ famu. Woenntum wɔammfɔm wɔammfɔm quorum nna wɔpaase dɛm bill yi. Ntsi no issues wɔ hɔ. Egye dzi dɛ obi obi botum asoɛr na ɔdze dɛm adze yi ɔdze akɔ court dɛ parliament afei wɔpaase bill no without a quorum because nnyɛ mber bi a woetwa mu kɔ bill bi a wodzi ho dwuma. Wɔsan so wɔba wɔbɛyɛ ho dwuma because na wɔfi dɛ numbers na wɔ hɔ no na wɔnso the number wɔ form quorum ansa ansa na wɔtum wɔdzi dɛm dwumadzi no. Nti egye dzi dɛ dza ma ɔmampanyin no aka no, quorum yi mpo obotum obi botum mpo ɔdze ɔasɔr oegyina wɔ ho. Ne dɛm ntsi na ɔka dɛm nsɛm no anaadɛ biribi fofor wɔ hɔ a ɔwɔ dɛ Ghanafo wohu. Yo, mbrɛ dɛ edzi meda ase. In any institution, ɛkɔ beebiara a na ɔyɛ about tse dɛ dɛm parliamentary procedure yi a yɛwɔ yɛwɔ quorum wɔ even our own institution mpo yɛbɛyɛ meeting wɔse yɛkyerɛ yɛ form quorum ansa na yɛtumi ayɛ. Without the quorum yɛnntumi nyɛ meeting, fine. The same thing applies to parliament. Parliament wɔ procedure wɔ hɔ wɔ follow, atse ase a? But ɔnam dɛ Ghana dɛm bill yi per se nankasa so nna ohia Ghanafo no ntsi, wɔtse na ɔdaa wɔyɛe. President ne nyimdzee mu no, onyim dɛ dɛm asɛm yi dɛm asɛm yi botum ɔayɛ dɛn ɛ, ɔa crop up somewhere along the line wɔ aber a obi obotum ɔayɛ ɔdze ɔman no no anaadɛ ɔdze president no ekegyina court dɛ ma hɛn nyina yenyim because ibi esi da. And Ghanaians so sesei we are too descending, we are beginning to we are more involved in the daily governance a ɔrokɔ do wɔ daily biara ntsi so people are getting to know more more and more about our governance ntsi anything can happen when it comes to this laws. Ebiem, sɛ meyɛ panyin na wɔdze adze bɔto m'enyim na mennsan a, sɛ ɔyɛ wo company mpo a, nkyɛ yɛwɔ board of directors wɔ hɔ. Sɛ adze no ba a, you call them, yɛdɛ yɛtsena ho, we sit down, we dialogue it, na yehu beebi a sɛbesɛbe sintɔ wɔ. Ntsi dɛm sintɔ no na yebegyina do yɛdze ayɛ dɛn, yɛdze asesa ndzɛmba na yɛdze ayɛ ndzɛmba yie. Ama ekyir bi mbɛka dɛ yɛnyaa na yɛkɔ hɔ, yɛtsena hɔ bi around the table na yetum yɛ make dɛm decision yi. Ntsi na nti na ɔpanyin sen dɛ ɔno nso ɔba a ɔbɔ push ama attorney general, ɔna ɔyɛ the legal adviser for the government Very good. na ɔahwɛ mu, owie so a ɔaseek counsel from the council of state ansa na biribi bɔkɔ do a ɔakɔ. Ntsi ɔsen dɛ adze no no kwan war no Very good. ntsi ɔwɔ dɛ Ghanafoɔ manage hɔn expectations anaa dɛ ɔwɔ dɛ yɛyɛ dɛn? Good. Because amanfo wɔnye odzi Sɛ ekyir paa o. sɛ wɔ dɛm dɛm eyi examples a yɛcite yi nyinaa n'ekyir no so, there are physical requirements bi a ɔsɛ dɛ yɛso yɛhwɛ. Yɛyɛ. Yɛyɛ. Because look, our donor partners dɛm ndzɛmba ndzɛmba nyinaa wɔhwɛ wɔdze boɔ na wɔdze wɔdze yɛ dɛn wɔdze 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 ma wo. Some donors wɔdze donate wɔdze ma wo. But donor But partners asɛm a aka yi, should it be an issue dɛ yenntum that without is why a support from donor partners no no that is ne why dɛm ntsi no president ma ne bill nyimdzee no mu no ɔmmba da anaa? that is why president ne nyimdzee mu no ɔse ɔpɛ dɛ adze no ɔtɔ bɔ a na ɔhyehyɛ so that donor support no mpo ammba a onyim dɛ Ghana se yebetumi yegyina hɛn ado yɛayɛ n'edwuma because yɛpa yɛba hɛn Ghana ankasa hɛn hɛn amambra mu a dɛm ndzɛmba ndzɛmba yɛmmfa nnyɛ edwuma. Hɛn amambra kyerɛ hɛn dɛ iyi ɔnnyɛ man, ɔyɛ taboo. Ntsi yɛmmbɛpɛ dɛ obi sɛbe ne sika no one cedi no two cedi ntsi ɔdze dɛm adze bɛba abɛhyɛ hɛn kwan na hɛn so yɛagye ato mu because of no one cedi anaa no two cedi. Ntsi ma president no ka no ɔyɛ no kwan da. Ɔwɔ dɛ yɛma no mber ma otum because once oenyiwa aka dɛ ɔbɔ sign no dze president bɛ sign na mbom ɔwɔ dɛ ɔ follow the due process na ohun dɛ biribiara yɛ okay ansa na ɔasign. Oh okay. Mesha just in a in a minute no megye dzi dɛ me ɔka na ereserew mfe dɛ bi a na obi bi efi dɛ asɛm fofor wɔ hɔ. Agya, asɛm na wɔabɔto hɔ, ɔnnyɛ asɛm fofor. Na yɛmma hɛn nuanom a wɔwɔ NDC a President noara ka ho, wɔmmfa hɔn ano mmbɛtafirtafir Ghanafo hɛn ho. Yenyim ma ɔrokɔ, yenyim ma ɔwɔ mu. Nnyɛ afei na wɔbɛka akyerɛ hɛn dɛ due process, na wɔbɛka akyerɛ hɛn dɛ we have to go to eyi, form a hwee biara nnyi hɔ. Yɛ mowɔ abɛn na wɔdze bɔ takyi no, dɛm abɛn no ara na yɛdze robɔ hɔn ara o. Ma wɔyɛɛ wɔ Akufo-Addo ne pɛn do. Akufo-Addo kenyan kɛ dɛ, Bɛ na esi okennyara, aba asɛm na Akufo-Addo anka, aba asɛm na NPP aban anka dɛ sɛ yɛper hɛnho yɛ yɛ paase law yi a, ɔbɛhaw ɔman no ankasa. Hɛn nuanom NDC fo kɛɛ kyerɛ hɛn dɛ sɛ yɛbɛ paase mpo na Ghanafo hɛnho akyer hɛn a yɛmpaase. Na ndɛ wɔabɛda w'enyim dɛ sign a, afei na ebɛka kyerɛ dɛ Council of State, erm, yɛ yɛ mede rokɔ, merekɛma Attorney General, ɛmmfa, yɛ President ɔyɛ dɛm a akɔhwe na oridzi ekyir. Oedzi akɔhwe no mpo akyerɛ hɛn. Siantsir na yɛ dɛm Awerɛhyɛmu yi na ɔma yenya wɔ no mu ber a nna ɔwɔ opposition. Opposition, ɔkã nsɛm a ɔyɛ dɛ, ɔno na yɛdze hwɛ ho tow aba ma no. Na sɛ ndɛ yɛanntow aba amma ɔno aba a, yɛbɛka akyerɛ no dɛ bill no a abɛda w'enyim dɛ sign a. And also no, before bill no bodu president hɔ no, nna parliament woedzi ho abooboo, parliament aamɛ, ntsi parliament no mpo Hɛn nuanom a wɔwɔ NDC, ɔnam dɛ wɔwɔ majority kɛse ntsi, wogyina do ara yiyi ndzɛmba mpo a ɔyɛ crucial wɔ bill yi mu, woeyiyi efi mu. Afei woeyiyi crucial ones no efi mu na wɔdze shallow one no so no mpo aba. President ekyir ma na na remain excuses a. Ntsi ame muhu dɛ hɛn nuanom NDC fo no, akɔhwe bi na wɔdze kyerɛɛ hɛn, na hɔn ano na wɔdze refefa hɛn ho sesei just to delay the entire process. But Ghanafo yɛpɛ dɛ yɛma wɔtse ase dɛ sɛ wɔpɛ o wɔmmpɛ o, wɔbɛsign bill no. Yo, sɛ wɔpɛ o wɔmmpɛ o. Quick one, quick one. Dɛ ma ɔrekɛ ɔse woeyi bi efi mu yi, Rev. Ntim Fordjour, nna ɔnnyɛ part of the committee a? Ɔnye the lead, one of the leads in this sponsors of the bill, because a private members bill. Exactly, and then Nti no also meba, nti no so ɔse na wɔyiyi bi efi mu a, at that time na ɔtɛn na wɔyi bi efi mu no, what was he doing? Eja, Na ɔyɛ dɛ. That's the question. Ne zen dɛ seesia no, you have the majority and a party in power no, most of the time sɛ yɛde bill rekɔ a, you realize that wɔn ma, because wɔn mu definitely voting bɛbu, yɛn ma minority mbɔdɔɔso nkyɛn majority. Ɔyɛ dɛ na majority wɛ wɔdɔɔso kyɛn minority, nti majority dɔɔso kyɛn minority no, yɛto abɔ wɔ da ma Reverend Ntim bɛyɛ biara no, ɔbɛyɛ kɔs 90 ɔnkisi aga. Nti yɛn nuanom yi, ɛnyɛ afei na wɔdze wɔn ano ba fofa fofa a Ghanafo yɛ hu yiyi mo wɔ suban, nti dɛm nyinaa na wɔbɛyɛ a ɛgya yɛbɔdoɔ. Okay, yɛbɔdu hɔ. Menye dzi dɛ wonye ogu daa rehwɛ ɔyɛ Coastal TV dwumadzi no, yɛ Kasa current affairs program a enwummere yi yɛdze ehyia na yɛyɛ discussion a ɔfa issues a, current issues a ɔrekɔ do wɔ ɔman yi mu. Ma yɛdzi nkan yɛka ho asɛm yi, ɔyɛ LGBTQ+ bill a Parliament wɔapass a ɔmampanyin sen dɛ ansa na adze no ɔdze ne nsa bɛhyɛ ase no, ɔkyerɛ dɛ ɛɛ ɛɛ akontu no wa dze ma bill no, nti nneɛma bi ekuro ebien no anaa dɛ ekuro 2 bi wɔdɛ wɔdze to yie ansa na wɔasign. Ɔno na yɛka ho asɛm no. Wɔaso wɔadwenkyerɛ ɔyɛ wo dɛn? Yɛsɛ fɛ text message bra 0242638645 na yɛnkenkan. Na yɛpɛ dɛ yɛkɔ yɛn enyim na yɛka bɔɔl bɔɔlsɛm kakra. Awa no ɛyɛ football person, nti megye dzi dɛ dɛm World Cup nsɛnsɛm yi mpo na mefi dɛ bana mpo na nka wɔ US o, ɛkɔhwɛ ɔyɛ tournament yi mu ka ɛdzi Black Stars enyim wɔ US. Nkyɛ bana mo wɔ. Nti na ɔyɛ Ghana mampanyin se Black Stars okesi akan wɔ World Cup Canada, US, na yɛn base wɔ two venues wɔ US na one venue wɔ Canada. Na ɛhwɛ cost na ɔwɔ mu na yɛdze bɔ sponsor nkurɔfo ma wakɔ akɔhwɛ bɔɔl no, wata Black Stars akyiri na sika no, sika nyi hɔ. Ɔman ne sika no ɔne sasam ɔnhyɛ dan totɔ mu, nti yɛntum nkukuru sika bebree bɛyɛ $11,000 mma nyimpa kor na ɔnka da America dɛ ɔre sponsor, ɔsupport ɔyɛ Black Stars ne dɛm. Nti no ɔman no rentum nyɛ dɛm adze no ne dɛm. Nti no wɔform committee ma wɔstart dɛ wɔ appeal for support from the corporate world na wɔnya sika na wɔatum wɔdze dɛm dwuma. Nti ɔman sɛ dɛm sika kakra na wɔanya no, wɔafa supporters groups no na wɔn mmom wɔahwɛ that side no, but kwan dɛ government dze ne sika bɛhyɛ mu dze, ɔyɛ difficult. Ebiom, I believe that nka asɛm a ɔmampanyin aka dze nka ne kwan do anyi, nanso Ghana fo yɛbɛsɔre no nnɛ, yɛate dɛ ɔyɛ players na wɔka kesi akan no, player koro biara bɛgye $100,000 ma sɛ wabɛyɛ issue a nkurɔfo bebree naa ase wɔn nsa ase, because mmere bi a ɔba mu 2014 obi ka gye $100 yi okisi no mu a ɔayɛ dɛ ɔbɛserew Ghana fo nyinaa ma ɔbɛyɛ nsɛm bebree wɔ mani. Nti nkonyi dɛ Sports Ministry anaa government ɔgye to mu dɛ $100,000 ɛmfa mma yɛn kukuru, mfa mma player koro biara, anka sika no wɔmfa yɛ legacy project bi na yɛhu dɛ World Cup no a yɛbrɛ ho no ne ho mfaso a yɛnya yi. Nanso so ɔnte dɛm. Mpɛ dɛ still mehyɛ ase firi wo do na ɛkyerɛkyerɛ yɛn mu awo efiri abena mu yi bɛyɛ ebia na biribi sonko wɔ hɔ a yɛtumi ɔwɔ dɛ yɛtumi yɛte ase yie. Yo, eyi easy, Chairman, meda ase. Hwɛ, sɛ yɛpɛ ebi a wakɔ aba a wɔasua ade paa, ɔyɛ John Dramani Mahama. Ɔsɛn dɛ over the years dɛm adze yi wayɛ yɛn problem, Ghana yɛn burden all the time. Yɛkɔ World Cup bi, African Cup biara, there is dɛm issue ɔcrop up na nkurɔfo kasa na nkurɔfo kasa. And honestly speaking so, dɛm World Cup yi na ɔyɛ World Cup a sika a yɛnya, FIFA n'ankasa wɔdze no ma yɛn mpo no, ɔ ɔs wadɔɔso asen previous World Cup a yɛayɛ dɛ na yɛakɔ. Yɛakɔ nyɔ. Mam ka ne sɛ ɛte ase ɛna government na aban naa so n'enyim dzi mu no, ɔsɛ ɔmpɛ dɛ ɔdze n'ankasa ne sika bɛhyɛ mu na ɔsan so kɔ corporate world fo ɔkɔhwɛ sika dɛ dɛm nkurɔfo wɔn bɔbɔ yɛn ama sɛ biribi nyɛ pɛ dɛ yɛde sika yi a wɔtum yɛde wɔ sika yɛ. Aban no sɛ Ghana yɛ wɔ ahohiahia mu, ɔbɛyɛ n'ahyɛse no, ɔyɛ ɔba ɔbɛ take over economy a it was in total shambles a na biribi a yɛyɛ a ɔnyɛ yie, yɛ sikasɛm yɛ bad. Nti ofi dɛ sisi ara sɛbi sɛbi yɛgyina yɛn nan do yi, ɔnyɛ maa ne bɛsan so asesɛ sika naa bi yɛdze akɛhyɛ biribi a ɔte dɛm. Ɔyɛ adze a yɛnya yɛn di akyi. Yɛpɛ Ghana, yɛn biribiara yɛ bɔɔl, yɛn biribiara, yɛn passion paa yɛ bɔɔl. Ɔno yɛn nyinaa yɛdze akyi deɛ yɛyɛ yɛde yɛ biribiara. Na mmom President Mahama sen dɛ ɔnam dɛ sisi ara ndzɛmba kwan no ebien bi ɔpɛ dɛ ɔyɛ no, ɔyɛ no yie no nti ɔbɛtotɔ asere awo a nkyɛ ɔba dɛ ɛwɔ US wɔrewɔre no, ɔno sɛbi sɛbi ɔno ɛwɔ dadaw. Awɔ a ɛwɔ Canada wɔ ɛwɔ hɔ dadaw. Ntsi ɔno yɛtɔ ticket ama wo a, ɔnnyɛ dzen dɛ yɛdze wo fi ha yɛakɔ na yɛyɛ asan so akɔtɔ ticket ama wo, wo hotel bills, yɛama wo beebi ma ada, w'edziban a ebedzi. Meanwhile, some time ago iyi bɛyɛ issue, just yɛkɔ Brazil, kube mpo na ɔsɛ wɔsɛ 14,000 ɔsɛ ɛyɛ 14 $14 kube. So sɛ biribi dɛm ba na aban no ne nndzi no, otum ka kyerɛ wo dɛ no, Dɛm ndzɛmba ndzɛmba yi nyina no ɔyɛ esuadze a ɔwɔ dɛ yɛdze sua adze na yɛdze prepare hɛnho dza ɔyɛ hɛn mfa nkɔ a, ɔwɔ dɛ hɛn nyina yɛgye to mu na yɛnye aban no yɛ adwen dɛ ampa iyi ɔbɔ hɛn kaw beberee. Nna dɛ sesei mpo ɔnnkyɛr yɛakɔfa coach fofor aba. Yɛhwɛ dɛm sika yi a yɛdze rema coach yi nyina na ne staff yi nyina, yɛdze esu bɛka ho a, annyɛ a na beebi a yɛpɛ dɛ yɛdze Ghana kodu no nna yemmfi nndu. Nna iyi so ɔyɛ just about nearly 40 days yɛabobɔw no ewie. Ebia mpo a hɛn yɛreka yi yɛdze hɛn nkorɔfo nyina bɔkɔ mpo, Nyame mpɛ ngu, nna group stages no ara na yɛasan ayɛ dɛn? Yɛakɔ aba fie. Ɛna n'adze no so yɛbɔ no so ɛwɔ no ɔyɛ from group stages e qualify ɛwɔ sika ebenya, edu one sixteenth a ɛwɔ sika ebenya, edu quarters a ɛwɔ sika ebenya, edu dɛm then you are building up na ɛwɔ wo kwan sɛ na wokɔ soro. But abɛn ne nyindzi no ɔse daabi this time no yɛnnkɔ no dɛm na mmom yɛbɛma ɔyɛ FIFA no ara ne sika no a ɔdze ama hɛn no yɛdze amotivate yɛ boys no dɛ wo ten thou wo 100,000 no gye Yɛnye wo nnyi sikasɛm biara sesei a, na mbom bɔ no yie na yɛn qualify yɛn mfa nkɔ the next stage so that dɛm sika no a woenya no wɔabɛyɛ mfaso dze ama ɔman no. Sesei ɔkyerɛ a yɛtua wɔ ka yɛnye wo nnyi problem biara, yɛnye wo nnyi problem biara, ntsi bɔ no yie ama hɛn ɔman no so nyinaa so yenya mfaso. Ntsi sesei no ɔyɛ incumbent upon the players dɛ wobotum Nnyɛ abɔ dɛ yɛyɛ yie. dɛm a nna ɔkyerɛ dɛ players no a wɔbɔ ma Ghana no yɛ amonetise no ntsi sesei no sika na focus no wɔ. Ɔnyɛ eh, Players na sacrifice bio dɛm anaa dɛm hundred commitment thousand to na yɛka national assignment bio. Dɛm 100,000 na yɛka boys a wɔafa hɔn nyinaa with the exception of local guys a wɔwɔ mu dɛm sika wɔnnyɛ hɔn sika beebi wɔbɔ bɔɔl sen. Na no nka wɔmmɔ no free ɛ. Na wɔmmɔ no free. Ɔnyɛ hɔn sika Ɔmo nti nka nka mekyerɛ wɔmmɔ no free ame ma Ghana. menngye nndzi da anaa menngye nntum da dɛ player biara bɛba abɔbɔ bɔɔl ama Ghana na ɔbɔbɔ no free. Menngye nndzi da because parliamentarians a wɔwɔ yi hɔn so wɔgye per diem, wotu kwan bi a wɔgye wɔ biribiara ntsi ame so megye medze a abɛdze na ɔsesa dɛ ɔwɔ dɛ hɔn so megye Dɛm a medze. ebi so anka na wɔnnhyɛ da wɔnyɛ no free o na mbom wɔse na sika na wɔgye no na ɔso. Okay. Ɛhɛn ntsi no 100,000 ebi a nka wɔnyɛ no 50 See sisi ara wo anaa 40. parliamentarian ebɛba abɛyɛ edwuma wɔ ha ekɔ edwuma ekɔ 4 years a wɔbɛma wo ex gratia player no nnyi ex gratia biara o ɔnye wo nnyi insurance biara Opira opira so opira a a woepira firi ne opira career ne wei career wa a end wa end. awo dze ebotum mpo atsena wo wheelchair wheelchair mu akɔ parliament akɔ akɛyɛ edwuma ntsi menye hɔn nnyɛ adwen dɛ wɔse dɛm sika no ɔso sika no nnso. Mebɛ sika no menye hɔn nnyɛ adwen koraa dɛ $100,000 no ɔso ɔnnso koraa. Nna sɛ wɔka sika no so a dɛm boys no dɛm sika no wɔwɔ bi. Na mbom ɔdɛ nyimpa no so mpɔko no so etumi pinning no down ohu dɛ wo so ayɛ dɛn ɛ akɔmit no. Ntsi ɔakɔmit no ɔdɛ no so yɛ biribi ma wo a wo so ɔbɛyɛ dɛn ɛ obohu dɛ ampa adze no a eyɛe no no ho bɛba mfaso ama wo no na ɔaba mfaso ama awo a ɛkɔmit no nyinaa. Ntsi menye aban no yɛ adwen dɛ this time around yɛnkoku nkoku beberee na yɛmfa nkɔ. Na mbom yebotum yɛayɛ ma adze no wɔayɛ dɛn, wɔayɛ successful dɛ ma yenya pɛ no. Players no wɔbɔ no wɔbɔ no yie a, sika no a ɔbɛba ekyir no ɔyɛ Ghana dza, ɔnnyɛ obiara dza. Okay. Eh, Meshack, eh, nkorɔfo beberee noara so sesen dɛ ɔyɛ eh, nkorɔfo beberee noara wɔ use Black Stars as a, a cash cow venue a wɔdze pɛ sika gu hɔn kotoku mu na mbom ɔyɛ ne serɛ ma Razak aka no, players no dɛm sika yi yɛdze ma hɔn wɔwɔ bi o, woehu bi ehu bi a because obi wɔ hɔ eh, ne club ɔgye bɛyɛ $20,000 eh, a, a week. Obi wɔ hɔ $50,000, Kudus mu adze mpo nna Partey mu na adze, Jordan mu hɔn hɔn dze hɔn more than $100,000 a week. Nna wɔba Ghana dze a nna ɔkyerɛ dɛm sika yi nka ɔyɛ coins koraa dze ma hɔn ntsi dɛm sika no nka players wonnhia. Na mbom mpanyimfo bi hyehyɛ ekyir a wɔfeel dɛ sɛ players nya bonus a mpanyimfo no so wɔbɛnya hɔn dze. Ntsi dɛm ntsi wɔma players no kɛse na ma wɔbɛyɛ a na hɔn so so hɔn dze no Oetum ɔakɔ sor kakra ɔdze ama hɔn so woenya bi. Na mbom sɛ wɔyɛ no nketseketse a, nna ɔkyerɛ dɛ hɔn mpanyimfo no ɔkyerɛ dɛ wɔnnhyɛ da wonnya biribiara. Gye dzi dɛ ɔyɛ nokwar dɛ binom wɔdze blasters wɔdze ayɛ cash cow, wɔ milk, wɔtwe milk wɔdze fir ɔyɛ through players, wɔ use players na wɔdze gye sika fir ɔyɛ ɔman no kotoku ma. Egya ɔyɛ nokwar. Ɔnnyɛ nokwar a nka munnhu siantsir a Black Stars wɔbɔfrɛ Baba Rahman. Na me ber panyin ɔ makee statement bi dɛ His Excellency baa aber no mu no, ɔbɛ inheritee economy a ɔasɛɛ, ɔaprɔw, ɔatsetsew apansam. Na naansa ara, Interior Minister Mutaka, ɔ applaudee Nana Addo so well, the previous government, wɔ ndzɛmba a wɔyɛe a sesei ɔre build upon it. Na ne kɛsɛɛ mu nyina so na ɔakɛyɛ dɛ he is in agreement, now he is def ahyɛse no odzi kan kyerɛɛ hɛn dɛ His Excellency oesua adze ntsi na ɔama ndzɛmba bi wɔ mu a ɔtwetwe no ho fir ho no. Seseiara so ɔama yɛatse ase dɛ he is in agreement dɛ sika no a wɔdze rema hɔn no ɔnnso, osua. Ntsi dɛm a nna ɔkyerɛ dɛ basically no. Ofuɔ no dɛ dɛm 100,000 a iyi kukura ama player biara no, oye. Na issue kakra a me mewɔ ne nye dɛ, 150 million na yɛ allocate ama Black Stars o, 150 million. Ghana cedis. Ghana cedis na yɛ allocate ama Black Stars, na appearance fee o, 100,000. Na His Excellency nansi ara ɔrɛ address no, ɔka dɛ supporter koro biara budget a wɔdze rema no yɛ $11,000, US dollars, ma ɔmɛyɛ tax dɛ ɔso nti Ghana. Ɔno yɛ at the premium level o. Na sɛ ɛba the ordinary level bi a, yɛka dɛ wɔn nyinaa, obi a ɔkɔ bi a kɛgyina popular standard, you are looking at between 6,000 and $7,000. Na yɛn Sports Minister Kofi Adams nso wɔ Channel One TV nansi yara, ɔno nso bɛyɛ tax dɛ per head ne biara yɛ $9,250, ɛna president nso kɛrɛ $100. Nti yɛhwɛ mpo, ɔkyerɛ dɛ difference $750 bi. Wɔn ano na ɔnkɔ koro anaa minister na ɔn brief president yi, anaa president no mmom na ɔkasa yi abere a na ɔnni enough information anaa dɛdɛ. Nti between the minister and the president mpo, wɔn ano nkɔ koro wɔ sikasɛm ho. Nti ɔno mpo yɛhwɛ akɔhyɛ mark da hɔ na ne yɛn nyinaa yɛ wɔ enyi so. Wɔyɛ yɛn dɛdɛ sɛ wɔdze at least, at most 800 na wɔnye 800 supporters na nka wɔnye wɔn rekɔ a, dɛ mbɛ mɛbɛ de panyin kɛ nka obi save Ghana sika bebree a yɛbɛtum yɛdze ayɛ legacy project n'adze. Ɛso question yɛn dɛ dɛm 150 million yi a wɔ allocate ma Black Stars na yɛfa no supporters n'adze, egya yɛnka bi nhyɛm, wɔn kɔ mmra. Yɛn mpɛ no yɛrebɔ dɛ wɔndzi nkunyim na wɔn mmra, ma wɔn mmra ne wɔn bɛyɛ audit seesiara. Ebi dɛ dɛm 150 million yɛ wɔ asan ni yɛn take mpo a, sika a ɔbɛwɔ nkyɛn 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 sika no mpo ahwɛ ɔbɔso ase dɛm 150 million. Ɛso ɔmpɛ yɛ mpɛ no yɛrebɔ dɛ madam nsi na seesiara na the Sports Ministry and the presidency no wɔn ano nkɔkɔ wɔ sikasɛm ho no, ɔno na ameme feel dɛ na bɔwɔ beebi sɛnkyerɛ dɛ sɛ a whole sports minister bɛkyerɛ na ɔka kyerɛ no per head for premium no yɛ $9,250, na sɛ president nso bɔ round up ma yɛn dɛ $100 a, na dɛm seven hundred $750 no ɔfa he biribi dɛm mpɔtɔ mi sɛ mɛ. Okay, okay, sɛ mekyerɛ dɛ ma ɔbɛn dɛm nye dɛ yɛmfa no dɛ ebia one of the states a games no bɛkɔ Ghana, yɛbɛkɔ hɔ yɛ, I think, Boston. Aha, sɛ ɛkɔ Boston a, rates a ɔwɔ hɔ no ɔyɛ different from ebi ɛbɛkɔ Chicago. Oh, another yeah, Washington. Yeah, no we have we no, have ministers. Ɔyɛ different from US. We have na, ministers. Na Canada. Yeah, remember one, we have ministers. And then before Ghana bɔkɔ wubutu kwan biara no, especially wɔ yɛn Sports Ministry no, there is an estimate, there is a projection. Yɛnim dɛ sisi a current dollar dedemi, yɛnim dɛ ebi a pounds dedemi, yɛnim ne nyinara. Nti yɛ yɛ yɛyɛ estimate anaadɛ yɛyɛ projection a, projection ɔde yɛ yɛde yɛ ano kɔkɔrɔ. Mpɔtɔ mo nkɛ ase. Nti me, I feel like ɔnka ɔyɛ asɛm papa dɛ president bɛka kyɛn dɛ because of Ghana yɛ sikasɛm nti yɛretwa budget ne do. Ɛso ndzɛmba kora na ebien bi a ɔreyɛ abarabata ho no, ɔna yɛsrɛ wɔn dɛ wɔn mbɛ na wɔn mɛkyerɛ mu yie na temamufo no so yɛnte ase na yɛhu dɛ nokwar yɛ sika na wɔrebɔ ho ban na ɔnyɛ dɛ wɔrekɛsɛ yɛn bi a. Okay, yo. Quick one, my brother ken ehu dɛ ɔsɛ president ka figure, we quote figure, sports minister so we quote figure ne yi nyinaa no mpo no, it president mu aka no mpo otwa ne nyaala mu. Let's assume without admitting dɛ ma sports minister no ka no ɔyɛ nokware na ma president no nso aka no so ne figure no so ɔyɛ nokware, na ɔsi sɛ ɔyɛ o, sɛ ɔyɛ ne dze no wɔ so, sɛ ɔyɛ ne dze no wɔ ase, ade no yɛnyɛ mpo yɛanyɛ. The bottom line is yɛnyɛ ayɛ, yɛnyɛ ntɔ, yɛnyɛ ntua. Nti twi na ɔhwɛ ano ebi anfa ne biribi anfa nkɔ beebi na ɔkyerɛ dɛm sikasɛm yɛ ɔyɛ. Na mmom another breakdown a mbɛ so ɔsɔrɔ ɔte ase dɛ dɛm sika no a wɔ designate for Black Stars no, ɔnyɛ ne nyinaa na wɔ use o, ɔyɛ per stages asa asa. Nti obetu abɛn dɛ deɛ yɛ no ɔyɛ yɛ kɔ do some stage. Stage. Ebi a group, ebi a minister nso yɛ for the group stages. Stages. Pɛ na ɔda baasa, ebi a president nso ɔsɛ kan dɛ possibility of Ghana bɛ qualify to the next stage. Ɔno so wɔ hɔ. Na ɔsɛ kan. Ata asa. Nti ne nyinaa no ayɛ dɛ wɔde ne wɔde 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 ɔyɛ sika na wɔtwa atwa ha. Wɔdze to, wɔdze ato nkakrawa, wɔdze ato nkakrawa. Na dɛm one, naaso mpo sɛ ɔkyerɛ dɛ woedu beebi na yefi mu first stage no a, dɛm 150 million yɛ kɛn. Nkyɛ na sɛ sika no sika a ɔwɔ dɛ wɔdze bi bɛn. Yeah, ɔno dze, but mebɛ de panyin ma yɛtse ase dɛ dɛm $100,000 yi yɛdze rema players yi, ɔno dze kea ne ke sɛ ebi ɔka bɛn dɛ wofi mu, yɛnka dɛ womfi mu group stages, but ɔkyerɛ dɛ sika no dze ɔyɛ sika a wɔn nsa rebɛka. Ɛna ɔma yɛtse ase dɛ mete ase dɛ players bi wɔ mu a beebi a woedu no, sika yi dze ɔnyɛ wɔn sika bi a ɛso for nyɛ ntɛmɛmufo, sika yi ɔyɛ sika paa. $100,000, almost 1,172.35 cedis o. Ɔyɛ Ghana sika o. Sika na ɔdze ma yɛn no. Mba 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 mba. Ɛna this players asɛm na Ɔno ɔyɛ Ghana sika no na yɛ mo problem no, because ɛwɔ dɛ before yɛ bɔ qualifiers ne nyinaa no, ɔyɛ aban na ɔsponsor players no, wɔn bonuses na adze nyinaa, wɔn travelling eyi nyinaa, government na ɛɛ ɔbɔ wɔ ka. Ɔbɔ wɔ ka. Nsɛ ɛka sika no FIFA a, ɔdɛ yɛ tum yɛ sɛ dɛm sika sɛ ma government, because government abɔ kɔ bebree na still yɛ sɛ dɛm sika yi yɛn ti bi ma plus $100,000. Ɛwɔ no deɛ ɔnkyerɛ. Yɛn sɛ nka yɛ 50 mpo na kakra waka no nka ɛwɔ amem pɛ ma yɛ legacy project. Dɛ since 2006 na yɛakɔ World Cup bɛsi nnɛ, yɛnhyɛ da nyi legacy project bi a dɛ dɛm eyi na yɛayɛ esi hɔ dɛ ɔyɛ World Cup sika a yɛkɛnyɛ ne ho mfa so nyi. And that is what I want to see. Ame mpo medze no mayɛ adwuma wɔ Cape Coast Stadium here ara da. Mayɛ adwuma wɔ hɔ one year and yɛwɔ issues bebree wɔ hɔ, yɛn maintenance. Ɔnyɛ Cape Coast Stadium pɛ, across Ghana. Nti sɛ sika mpo sɛ yɛmfa nyɛ new project mpo a, maintaining the existing ones na yɛwɔ no nka ɔbɛboa Ghana paa. Sisi a yɛn pitch yɛ kankan a, ɔnyɛ standard pitch o. Nti wei nyinaa ne sika de mu bia abɛdi, nti na yɛmfa dɛm sika bi na ɛsɛ yɛkukuru 100,000 per person o. Nti ya medze mu dɛ sika no dze n'ano yɛ hyew paa, n'ano yɛ hyew. Yo, busua gudo a ɛhwɛ Coastal TV dwumadzi no yɛ kasa program a current affairs program a enyimire yɛdze brɛ wo. Brother Meshak wɔ ha, Abaka Amoa wɔ ha, na dɛm aso na my brother Razak Abdulrazak Amadu, ɔno yɛ NDC Cape Coast South constituency wɔn communicators no kor, na enyimire yi yɛnye wɔn hwɛ nkɔmmɔ. Na yɛgye dzi dɛ waso dɛ ma yɛkae no, ɛbɛtum abɛka yɛn ho na yɛayɛ discussion no na ma ɔbɛyɛ a ɔbɛtum ayɛ fɛ. Yɛpɛ dɛ yɛma line bi na ɔyɛ studio line no, na sɛ mmerɛ ba mu a na afrɛ na ɛdze wo contribution ɛdze aba. Ɔyɛ 0508206845, 0508206845. Ɔno nye number a ɛbɛtum afrɛ na ɛdze w'ano ato ɔyɛ World Cup nsɛnsɛm yi a yɛreka yi ho. Waso gye dzi dɛ player biara $100,000, $100,000 a yɛdze ma player biara no, ɔsɛ fata anaa dɛ dɛm sika no ɔwɔ dɛ anka yɛtew do na yɛdze bi yɛdze yɛ biribi soronko a ɔbɛtum yɛdze nsa esi do dɛ World Cup berɛ a yɛbrɛ no nyinaa no ho mfaso nyi, na yɛdze yɛn nsa yɛdze aten do. Waso w'adwen kyerɛ ɔyɛ wo dɛn? Nti bɔ mmɔden na ma yɛn nsa nka ɔyɛ w'adwen kyerɛ. Yɛnkɔ yɛn next topic do na yɛnhwɛ ma ɔrekɔ. Ɔyɛ xenophobic attacks yi a South Africa fo wɔnte wɔn ho ase dɛ Ghana fo wasa dɛ wɔ evacuate wɔn nationals wɔdze ba. Wɔdzi nka wɔdze 300 nkurɔfo wɔdze aba Ghana ha de ogu da wɔ process. Na nnɛ so information koro a ɔyɛ Ghana ambassador wɔ South Africa, ɔyɛ Mr Benjamin anaadɛ His Excellency Benjamin Kwashi, ɔse we put on hold with the evacuation because numbers na aba bɛyɛ 1,500 na wɔbɛsi wɔn afa awɔ dɛ wɔtɔ baa na wɔyɛ screen, because bi wɔ bɛhu dɛ aliens firim nkɔfo obi wɔ hɔ ofi dɛ ohun dɛ Ghana fo wɔ treat wɔn nkɔfo no yie. Wɔ wɔdze wo ba, wɔn mo sika ma a settle down, wɔn mo sika ma akɔ wo fie bi kyerɛ dɛ biribia package no ɔyɛ very attractive paa, nti wɔdze wɔn ho abɛgyim. Obi wɔ hɔ ofi Nigeria, ofi Kenya, Zimbabwe na ɔsɛ ɔaba, ɔsɛ na ɔyɛ Ghana nyi, nti wɔpɛ dɛ wɔyɛ proper vetting ansa na wɔdze aba. Na mmom asɛm a ɔwɔ hɔ a yɛreka ho asɛm no, ɔno yɛ issue of the South African High Commissioner ɔdze aba dɛ ɔyɛ Ghanafo a wɔwɔ South Africa no, hundreds of Ghanaians wɔwɔ South Africa no nyinaa no, nipa 10 pɛ, nipa du o, 10, number 10, one, two, three, four, up to 10 pɛ na wɔyɛ legally mandated settlers a wɔwɔ South Africa. Wɔda nka South Africa mmara mu ɔno kwan na wɔbɛtum wɔatena South Africa, nti ɔkyɛ dɛ hundreds of Ghanaians a wɔwɔ hɔ nyinaa wɔyɛ illegal ɔfɛn dɛ migrants a wɔwɔ hɔ. Ɛna ambassador nso dɛ dɛm asɛm yɛ wɔaka yi sintɔ bebree wɔ mu, ɔnyɛ nokware da, na wɔn ankasa mpo Ghanafo wɔtena hɔ yɛ vet no po, wɔhu dɛ 80% of the populace of the returnees no na wɔyɛ legal settlers a wɔwɔ South Africa, wɔ wɔn krataa yi. Na South Africa fo sen dɛ dɛm nkorɔfo yi da dɛ wɔa overstay ne welcome wɔ South Africa anaasɛ nkrataa a wɔdze wura South Africa man no mu no ɔnnyɛ papa ntsi wɔadodge, wɔakɔtwer obi anaa wɔakɛhyɛ corner bi na opue owie no ho ɔyɛ business. Yɛpɛ dɛ yɛhwɛ dɛm nsɛmsɛm yi na yɛhwɛ no nsunsuando a ɔdze bɛbrɛ Ghana no South Africa in terms of even building good relationship with the international community and diplomatic relationship with other countries, especially South Africa. Ɔno mɛhyɛ ase efi Meshack wɔ. Efi dɛ yɛ handle the whole process, yɛ handle yie anaa dɛ you expected something different from the Ghanaian authorities? Oh, ɛyɛ, meda ase. Wei dze mɔbɔ yɛn Foreign Affairs Minister na ambassador. Yɛn diplomat mɔbɔ n'aba do dɛ at least ɔne 300 aba, but ne nyinara so during the most of the time no, sɛbi, ɔfa nkyerɛkyerɛfo mfa nkyɛm, nka South Africa mpo nyɛ kuro a yɛbɛka dɛ yɛkesi ɔwɔ dɛ yɛkɛ seek greener pastures wɔ do. Sɛ nyɛ asɛm a Ɔsɛ Africa nyinaa. Ɔno wɔ hɔ na sɛ resources a Ghana yɛwɔ, sɛ ɔnyɛ asɛm a, nka South Africa nyɛ kuro a anaa dɛ ɔman a yɛbɛkɔ kɛ seek, Ghanaians bɛkɔ kɛ seek greener pastures wɔ hɔ. Ɛso waba ne dɛm na yɛn nationals no binom ekesi hɔ. Na sɛ yɛhwɛ mohwɛ videos na adze bia na ma wɔdze reyɛ o na ɔyɛ ase fam mpo wɔ hospital, wokɔ mpo kasa dɛ o bi na sɛ bibinyi na ɛyɛ bibinyi dɛm a, na aborɔfo so wɔnyɛ bibifo dɛm. Ɛso ma wɔreyɛ nyinara mpo, wohu aborɔfo a wɔdededede wɔn fam, ɔno ɔyɛ yɛwo no. Na sɛ yɛhwɛ the in the likes of Jacinta Zuma no, ma wɔreyɛ nsɛm a wɔreka dze to nya ebibifo yi da na ɔyɛ ase fam kakra. Sɛ wɔyɛ politicians a dɛm na wɔyɛ, wɔdze gye dzin. Ɔyɛ ate. Ɔnkyɛ biara wɔkɔ national elections na amanfo sɛ yɛhwɛ wɔreyɛ ndzɛmba a yɛhwɛ wɔbɔto wɔdze agye dzin wɔ companies a tibomufo no wɔn enyim. Wɔnum nyinaa ka ho na wɔma sometimes the unit a Kwame Nkrumah, Mandela nom na adze wɔ preach wɔ Africa, wɔanyɛ adwuma no. Seesi ara yɛhwɛ companies a South Africa foɔ wɔ Ghana, MTN, MultiChoice, Anglo Gold Ashanti, Goldfield, Stanbic Bank, FNB, Shoprite, over 200 companies na South Africa foɔ wɔ Ghana o. Nti yɛnka dɛ sɛ Ghana nyɛ ɔman a yɛpɛ asomdwee na yɛnso seesi ara yɛka dɛ we are retaliating a, one, yɛbugu wɔn nnwuma wɔ Ghana, two, ebia relationship between yɛn na South Africa no ɔbɛ break. Na mbɔ yɛ meyɛ mpo yi dɛ dɛm three, yɛmfa no dɛ 300 a yɛn wɔn efi South Africa aba Ghana, edwuma na wɔyɛ wɔ hɔ no, South Africa fo yi bɛyɛ a wɔnyɛ. Most of them mpo, the menial jobs yi a foreigners wɔkɔ other countries a wɔyɛ no, wɔn brɛ wɔn ho ase na wɔnyɛ o. Ɛso weetu Ghana Sɛ ɔyɛ fo bi wɔn ayi wɔn sɛ wɔtua ne ka. Ɛn ɔgye nti bibi allowance. Dem I feel like they were too harsh. Na one authorities no so wɔn ka no kora. How can you tell us that upon thousands Nipa of 10 pɛ. Nipa 10 mmɔfra sɛm a ɔte dɛm yi, and it's very bad. I feel like ma wɔreyɛ seesie ano, muhu dɛ, personally muhu dɛ aban wɔn aban no ahyɛ akyi. Sɛntiri ni dɛ aban no had the right to stop them from the very beginning, because wɔte wɔn ho sɛ aboa na wɔreyɛ kkk. Mmerɛ wɔ hɔ kwan dɛ ebutum ayɛ Demonstration. Demonstration, but wɔ start dɛ wɔ wɔ wɔdze wɔn nsa kekakeka nkurɔfo no, ɛhɔ no aban, because ebi wɔ mu de police yi gyina hɔ paa na wɔreburu bi Ɔreburu bi. Na ɔnka ho hwee. Wɔn sɛ 30th June wɔyɛ national Nti egye de I feel like ma wɔreyɛ seesia no, wɔndwen wɔnyi daakye adwene wɔ wɔnyi daakye adwene, wɔndwen mma daakye. Wɔdze ne mpempere yi ante na wɔsɛ o yɛn nsa akɔ na yɛ dɛm yɛ dɛm yi, na sɛ a whole nation bi dze akɔhwɛ dɛ over thousands of foreigners a yifi Ghana yɛ akɔ hɔ no, 10 pɛ na wɔkita nkrataa na ɔkyerɛ dɛ mmɔfra mmɛsɛm na wɔyɛ dɛ wɔreyɛ dze akyerɛ. Nti I feel like yɛbɔ Foreign Affairs Minister n'aba do dɛ wahyɛ ase dɛ ɔdze biribi ɛso ma mepɛ dɛ nka mesi de pii dɛ on speed up the process. Nti dɛ seesia no a wɔde ato on hold no, dɛm screening na adze nyinaa, yɛwɔ kwan koraa na ebien bi dɛ obotum waboa hɛn ma yɛayɛ no ntɛm. Yigye wɔn gu hɔ seesiara a, 30th wɔbɛyɛ wɔn national, yɛnim ma obisi anhwɛ a na wɔn a wɔbɛwu mpo wɔkyen ma wɔn a wɔawu dadaw no. Nti yɛbɛsrɛ wɔn dɛ mpo before 30th no, sɛ yɛbɛtum yɛ screening na yɛdze yɛn manfo aba Ghana, wɔbɔboa. Na ɛyɛ a memblame Ghana fo no bebree dɛ aban a waba, aban a ɔkɔ na meblame yɛ sɛ sɛ nti na sɛ yɛyɛ ɔman yi yie ma ɔman yi bɛyɛ kra abɔhwɛ dɛ ma ɔman bɛpɛ biara pɛ a. Nka ɔnnyɛ dɛ hɛn manfo botutu kwan dɛ wɔrokɔ South Africa dɛ wɔkɛpɛ greener Sɛ pastures. akwantu dze ɔyɛ dzen ara bi botu Oh, kwan. akwantu, Sɛ South Africa kɔ a wɔse na ɔman no bi wɔn tse dɛ ho South, yɛ mpo. ɔman no bi Sɛ tse dɛ wɔse South binom wɔ Africa. Ghana ha a wɔn nso wɔreyɛ edwuma Exactly, ɔman wɔregye no bi tse sika. dɛ South Africa de, me a me na muhu dɛ yɛmfa no yɛkɔ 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 nsrahwɛ bi a tourism na but dɛ yɛkɛtsena hɔ dɛ yɛkɛpɛ greener Yɛkɔbɔ bra. pastures, oh. Nka Nigeria mpo ye but wɔaba ndam Wɔaba ndam. Ntsi ntsi yɛ yɛ hɔn a hɔn ahom ahyehye hɔn a eh woepirpir na adze no yɛ yɛma hɔn hyɛ dzen yɛma hɔn yɛakɔ na yɛbɔ ministry no so n'abaw do na yɛserɛ no dɛ hɔn dze won speed up na wɔmfa Ghana manfo nyina obi ye dɛ wɔbɛba fie kyɛn dɛ wobowu wɔ akwantu. Nyew. Razak, ehm efi dɛ obi se no retaliations, Ghanafo, ɔwɔ dɛ nka South Africafo yi nka yɛyɛ hɔn bi paa na wohu dɛ adze a wɔdze yɛ nkorɔfo wɔ hɔn kurom no eh, ɔyɛ yaw anaa dɛ ɔma nkorɔfo rebrɛ. Dɛm adze yi, eh, menye obi hɛn sika hye wɔ ho. Yɛdze obi kɔ South Africa dɛ ɔkɔbɔ bɔɔl. Bɛyɛ 5 years, 5, 6 years yi, na ɔhyɛ sor na ohun dɛ wɔrobor Ghanafo na Nigeriafo wɔ ase ma nyimpa ebien fir mu. Ɔana n'akoma tui na ɔfrɛ wɔse wɔmfa me mbra Ghana. Bɔɔl no a mokɔ no nkɔbɔ no, mennya mmbɔ. Mefrɛ me wɔ Ghana. Sika no ahyew. Ɔwɔ dɛ ɔsan ba Ghana. Ntsi mama me tse ofi na ɔwɔ dɛ yɛyɛ hɔn bi anaa? Eh, odzi kan, yɛmma South Africafo no ntse ase dɛ, nkyɛ hɛn hɛn Africans na yɛyɛ hɔn enemies. Sɛ wɔpɛ bi a sɛbe wɔahaw hɔn, wɔatseetsee hɔn a, nkyɛ wɔnhwɛ aborɔfo no. Na dɛ ma mebɛyɛ dɛ kã yi, aborɔfo mbom na wohu hɔn a na wɔdeda hɔn famu, na hɔn adwen no dɛ Africans a yɛabɛhyɛ hɔn kɔ no mbom na Sabi yɛ mmɔ Wɔresɛe wɔn ɔman. yɛ sɛn wɔn aman mu. Eh, in fact, yɛ ndedew sɛn ne Ɛna nansa. mpakyɛw ma me eh, few seconds. 050 820 6846 050 820 6846 ɔnye ahomatorofo a ebotum afrɛ na ɛdze w'adwenkyerɛ ɛdze aboboa eh, dwumadzi. Nti yɛretwa dɛ wo call bɛba. Eh, dɛ mama no gu dɛ American. Ayɛ dɛ eh, Cape Coast ha mpo, nkaa no bi a wɔabɛsen kɔ ansa na Mandela wobɛyii sɛ nine, is it 92 anaa? 91 thereabout. 81 there about 82 91 there. thereabout. I quite remember there was a certain lawyer na ɔwɔ Cape Coast a Mandela ne sika no mpo otua bi. Ɔtwerɛ there was ne si Wɔmfa nkɔ. wɔmfa nkɔ nka ho. He was the person was a Rollins no wɔn mekae paa hɛn ɛyi $1 million Yes, straight at that away time. ɔno mpo yɛ at a go. Yeah. Na ma nkakama nkakama a wɔgyegye kaw na adze no yɛn Ndɛ kɛfa one million ɛnyɛ dollars na na ɔno yɛ kɛfa. yɛbo wɔn ma wɔn nsa so wɔ akyiri. Nnɛ yɛn akoro yɛn nso yɛabɔ wɔ kurom na sɛbe sɛbe yɛbɛpɛ biribi ebedzi a hwɛ mɛdze yɛn ɛtete yɛn. Na ma ɔyɛ mmea ɔso mpo dɛ ɛhwɛ yɛn Ghana ha companies a ɔwɔ a wɔyɛ South Africa wɔ dzi no ma na yɛhwɛ South Africa yɛn companies a wɔwɔ wɔ dzi no ma yɛbɛka dɛ yɛn churches na yɛkɔbue wɔ hɔ nti yɛka dɛ yɛyɛ wɔn bi a yɛbɛtumi ayɛ wɔn biribiara bi na mmom Ghana yɛ man bi a yɛpɛ asomdwee nti yɛnyɛ bi da. Nanso wɔ nipa ho dɔ. Yɛwɔ nipa ho dɔ nti megye dɛ Ghana dze yɛnyɛ bi da na mmom ndɛ yɛ nyaabea mene bɛyɛ a na Congofo wɔa start wɔ incite wɔn nkɔfo Nkɔfo. Ɛɛ. dɛ wɔma South Africa fo ne obiara mfiri Congo. Retaliations. Now Nigeria ka dɛ they will take you to their home territory baabi wɔwɔ na wɔde kɔ no bɛbɔ wɔ fie na wɔn nso wɔsi wɔn the second largest economy in Ghana, in Africa. Nigeria is one of the largest economy in Africa. Africa. They will take the this thing to their country ne wɔn ho so ɔba ndame wa nyɛ no nkakama na ɛwɔ mu no, we are going to suffer because as at now yɛ kɛsɛ Ghana is the eighth largest in Africa na sɛ first and second wɔlɔ kɔ a wɔsɛ ɔso na ɔso no kɔ a asaase na ɔyɛ dɛ ɔbrɛ nti yɛn bɛpɛ ne dɛm ne nyinaa dɛ mama sɛbisɛbi wɔn politicians na wɔwɔ akyi na wɔn incite nkurɔfo ma wɔyɛ dɛm adze wɔn yɛn bɛkasa dɛ wɔn bɔ mmɔden ama dɛm adze no mo bi yɛ dɛ ontwa mo hwɛ video bi, it is so appalling de sɛ besia paa oh chale dwo besia no ho na Ɔyɛ serious o. Chale na mo ɔdze yɛ nyimpa o, nyimpa o. Onyanko besia paa nyimpa na ɛyɛ dɛm. Nyɔ nyimpa o na sɛbi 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 mekɔpɛ biribi ebedzi wɔsɛ ɔnye me bɛyɛ dɛn na ɛno na dɛm adze ɔto sɛbi adehye mba a wɔyɛ kurom ha wɔn nso wɔyɛ adehye wɔtete ngua do na wɔakɔ beebi wɔakɔpɛ biribi aba fie ma sɛbi wɔdze abɔ wɔn dzin kakra nti wɔn nso adze a wɔdze yɛ wɔn wɔ aba no yɛbɛtoto ase. Yɛn mpanyinfoɔ a wɔwɔ Ghana na yɛn consulate a wɔwɔ na yɛn foreign ministers yɛn nyina wɔyɛ bi, but there is a lot they can do. There is a lot a wɔbɛtum wɔayɛ because yɛn nkɔfoɔ wɔ no wɔdɔɔso. Sɛ South Africa fo etwa hwɛ ato yɛ do dɛ yɛn Ghana fo yɛ wɔyɛ 10 pɛ a yɛnyɛ problem. Ɛyɛ problem ayɛ dɛ yɛn mmɔ mmɔden yɛn fo wɔn nyinaa mfa mbra na mama yɛ biara ne ho nka. At the end of the day wɔyɛ Ghanaians, wɔyɛ n'adehye na yɛn gye wɔn ntom. Yɛn bɛ fie so a yɛsrɛ wɔn a wɔn abɛto wɔn fie yɛn gye wɔn ntom na wɔyɛ yɛn nuanom. Sɛbi wɔaba na wɔamfa hwee amma no nkyerɛ dɛ. Nna nkyɛ onnyi hwee wɔ hɔ. Yɛ obi wɔ hɔ a ɔabɔ bra wɔ hɔ paa, wokitsakitsa wɔ cars wɔ ne dan, woesi dan, enntum mmfa mbrɛ bɛyɛ dɛn enntum. Ohu dɛ erefi hɔ to so dan obiara ronntɔ. Obiara ronntɔ. Atse ase a, obiara ronntɔ. Ntsi yɛbɔtoto ase. Ɔyɛ no yɛba a, ɔba no bɛma no stigma bi aba dɛ ɔbɔkɔ mpo bɛbrɛ daa wokɔ wannkɔbɔ bra a, nnyɛ dɛ Ghana mpo mekɛfa no bɛyɛ a nkyɛ iyi nya ɔba ɔba ntsi ɔyɛ whole lot. Atse ase a, ɔyɛ whole lot. Na Na. egye dzi dɛ ɔwɔ dɛ Ghana eh, abadze na ɔsɛ dɛ hɛn eh, Ghana mpanyimfo, past, present and future, ɔwɔ dɛ yetum yɛyɛ na yɛdze boa ma dɛm adze yi yɛbrɛ n'ano adze dɛ obi ronnkɔsoɛr kɔ dɛ ne sika kakra a ɔabrɛ ɔabɔboa no na ɔpɛ dɛ ɔdze tu kwan ɔkɔbɔ bra wɔ beebi ansaana ɔayɛ yie. Yenntum nnyɛ Ghana eh ɔman yi so attractive ma obiara nnhu dɛ economy yi sɛ ɔwɔ mu na sɛ ɔreyɛ edwuma a ma ɔbɛnya ɔdze ɔdze aboa ma ɔdze edziban esi pon do ma ebusua enya bi edzi no obotum sen dɛ ɔbɛka dɛ ɔkɛper na oetu kwan na oetum ansaana oetum ɔabɔ bra. Papa, Ghana ehu, ehyia a Nyame ehyia hɛn no, megye dzi dɛ nnyɛ ne yɛ problem a has to do with leadership, be it past government or present government. Look, this one is a truth, it's a national affair, nti ɔwɔ dɛ we must we must tell the truth as it is. Hwɛ, sɛ yenya leadership, I'm right from Nkrumah n'aber do, still mpo amu dɛ still a we had a leadership problem. Sɛ yɛ leaders na wɔtsena ase yie na wɔaplan yɛn man no yie ama yɛn a, nkyɛ ame na awo. Nkorɔfo a wɔbɛba yɛn na wɔbɛpɛ biribi edzi wɔ Ghana no, they are a lot. But me feel dɛ yɛn nyimp nkorɔfo no, most of them, sɛ edze power no kitsa hɔn anaa edze tum no yɛ edwuma no hyɛ hɔn nsa a, nna hɔn adwen bi wɔayɛ biribi wɔ hɔ. Sɛbi, nna ehu adze a wɔpɛ dɛ wɔdze yɛ ma no wɔdze yɛ. Nna manko pɛsɛmenkomenya nkotsee, nyimpa kor, wɔahyehyɛ biribiara bi na ɛkɔm dze nkaafo no. Yɛbɔto taa sɛ yɛn mpanyinfo no, Ghana man mu ɔsɛ ɔtse, sɛ yenya leadership a ɔyɛ leadership a ɔyɛ correct leadership a, yɛn manfo bebree na wonntu kwan. Yɛbɛyɛ tse dɛ Englandfo yi, wɔnnyɛ hwee but wonntu kwan. Wɔnnyɛ hwee o, but wonntu kwan. Wonntu kwan, Englandfo. Eh, Englandfo no wɔka dɛ Wɔnyi gold. Wɔnyi gold, wɔnnyɛ Oil. hwee but but they are okay. They are okay. They are okay. Ntsi yɛn so yɛn manfo no, yɛn mpanyinfo no, wɔmma ɛman yi ɔnyɛ krabɔhwɛ mma yɛn. Ama sɛ yɛn yɛn nyi mpo daakye yɛn mbafo wɔba a, wɔnnkɔtutu kwan kwan no nnkɔ nkɔ beebi. Hwɛ, ma menka m'experience nkyerɛ wo. Sorry. I was mokɔ Mauritania some time years some years back na mo bɔɔl bɔɔl yi a yɛn 2007 mabɔ wa all stars ewie wɔsi yɛn pɛm biem de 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 yɛn kɔ na mpaade bi ma mo paa to Mauritania masa mo kɔ yɛn ehu you be shocked mo sɛ korɔ no tena ehu efe beebi a everywhere is kept polisi osiesie kuro no na ebi sɛ wɔn a ne wɔn abɔfra naa dɛ wɔyɛ bibifo mo mo hu bi da. Masa, ka sika kakra a medze fi Mauritania bae no, sɛ ɔnnyɛ dɛm sika no a, nkyɛ mobɔ mu bɔɔl the whole of my life, mennya sika biara da. Dɛm sika no bi da. Nso mekedzi hɔ just 6 months. 6 months o. Nso nnyɛ kakra. Sika a medze bae no. Abɔ years. Mabɔ years. Wɔ Ghana. Wɔ Ghana. Mennhu hwee. Ɛkɔm mpo na ɔdze ɛbɔ so a, nna wo ntar nso nkorɔfo no gye. Adze no ama menye bi, ammfa amma so a, no so yɛ problem. Ɔyɛ problem. But me feel dɛ sɛ yɛ leadership Ɛnɛ mesi dɛ ko yɛ constitution ɔdɛ ndzɛmba bi wɔhwɛ no yie na sɛ yɛsɛ ɔma dɛm better better amendment bi yɛyɛ na ɔtum bɔ yɛn because ɛkɔ Mauritania na asɛm America yi a ɔno no sɛ yi na ɔyɛ no president a ɛyɛ ɔyɛ ɔyɛ ebi a wɔ state president pɛ state president nti awo na develop wo biribi a ɛwɔ biara de yɛwɛ na ɛdze the bigger money na ɛdze akɔ government no hɔ na government no etua ɔka nti ansa na wɔtua ɔka no nso ɔwɔ nkɔfo ba abɛhwɛ ah ɛmu ndzɛmba ndzɛmba nyɛ saa yɛ a ɛyɛ and then you give your money nti sɛ asɛm bi kyerɛ regional minister ɛretwɛn wɔfɛ no the local government ɔde sika no, ɔwɔ wɔn yɛn no nti no ɔma wɔn nsa bu biribiara yɛ no ɛkɔ no obiara pɛ dɛ ɔyɛ biribi wɔ ne kurom nti mɛsi wɔ kuro no mɛsi ɔyɛ nhuntuma kurom o but nhuntuma no nsɔn nhuntuma ehu bi ɔbɛtuma ahyɛ shoe anɔpa tu enyame ehu hwee. Ehu hwee. Why beebi a payment? Desert towns. Ɛhɛ beebi a payment nti nfi dɛ yɛn leaders no ɔde wɔ wɔde wɔyɛ up and doing ɔde wɔyɛ up and doing. Ɛɛ Meshak abaase na efi dɛ yɛn mma mpanyinfo sɛ yɛ yɛ ebi a past no dze yɛntum nka no bebree 'cause wɔsɛ ma mboa edzi kɔ no wɔn ndzi nkɔ kakra na waka no na ɔno yɛbɔ ho ban. Presently na ɔnye future no abaase na ɔdɛ leaders wotum wɔyɛ a wɔbɔboa ma dɛm adze yi yɛbɛtwa do anaa yɛbɛbrɛ no ano adze koraa dɛ ma ɔbɛyɛ obi ronsuar na ɔyɛ n'adwen dɛ kye dɛ mokɔ ama no kɔbɔ bra ansa na mayɛ yie. Okay. Ya dɛ mbrɛ mbrɛ dɛ panyin kɛɛ no, biribiara ekegyina leadership. Na mentality a yɛn leaders no wɔ na sometimes ɛyɛ ɔmboa. Monkɔ Because ekyir. na adze gyina responsible citizenship do. Yeah, ɔno ka ho. Citizens no. Ɔno ka ho paa. Esi ano Anɔpa yi yɛka. a anɔpa yi a mefi Pedi Junction na mebɛsena akɔ edwuma. Papa panyin kakra, oh medze akɔhwɛ bɛyɛ ne 40s anaa 30s, ebia mid. Oh, bottle water okete nso ɔno mu wie yi a, Pedu Junction wɔ baabi a Nkamfoɔ station wɔ yi a. Wato Na a wato dem akyi. ah, na was like, ah, papa yi paa ba na memmɛn no too much, mebɛn ne dan ka mɛka dɛ ɔmfa. And biribi te dɛm yi, nyimpa pii no, aw ɛreyɛ dɛm yi, mbɔframba no so Ɛno wɔyɛ yɛ dɛm. dɛm sɛ na obi ma ɔkɔfa bi wɔ Metro Hospital. Bi so wama Ogyina kaa kwan ho, yɛafa kaa na ɔtɔ dɛ ɔtɔ bibi, ogyina hɔ na odzi wie. Odzi wie ara na ogya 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 to. toɔ na ɔkɔ stop prade na mese prade gyina hɔ. Masa adze na ɛdze ato hɔ nka nkɔ yi. Ehu dɛ nkorɔfo aprapra ha ma ha ayɛ fɛ. A wobɛgyina hɔ ɛdze ato hɔ na ɔsan n'ekyi ɔdze kɔ pii mu kɔ ɔkyɛw ama yɛn ni. Mentality Ɔdze ne kɔ nyɛ enyim hɔ kɔto men bɔɔl no ame ansa. o mese sɛ ndɛ yɛ yɛkɛse yɛn hu ɛpɛ US yɛ wɔmfa US fo nyinara, including wɔn president, aw wɔn president pɔ mɛ yɛmfa ne mba, yɛmfa citizens nankasa, yɛnhyɛ wɔn nyinaa mbra Ghana na yɛmfa Ghana fo nyinara yɛmfa Yɛnkɔ nkɔ gu US. America. Yɛma yɛbɛyɛ 1 year, yɛbɛyɛ ready dɛ yɛbɔ switch no na Na US asɛe na na yɛasɛe hɔ. Ghana ayɛ yie. So I feel like it has to do with human attitude. Human attitude na yɛn mpanyinfo no ankasa. Sɛnti dɛ yɛn current MCE yi a, Honourable George, ɔyɛ adze bi a m'ani gye ho, but mohwɛ, the intention was good but the plan was bad. Bibi when he wanted to implement them 8-year plan, I felt like Na Cape Coast development plan. The was a very good idea. Idea, but the intention, I didn't know in 8 years, because probably he feel like NDC be the 8 years wɔ abɛn no. But if I feel like if say ebi ɔkyerɛ mu kyerɛ, oh, ebi a 20 10, years, 15, 100, 20. Ebi bɛyɛ 50 years plan a, ɔno no sɛ yɛhyɛ no kɛseɛ a, ɔno Obi a fi wa ɔdi obi a biara. ɔbɛbɛ n'akyiri biara before follow the same pattern, following the same pattern so boɔ ma, because sisi a wɔn dɛ legacy project yɛ yɛ ke Ghana ha yɛ a, yɛwɔ project bebree a yɛnwie. Ɛso aban foforɔ ba a, ɔbɛyɛ n'adwene dɛ ma aban dada ɔno start no mo mmɔtoa no ma wɔn kra ameme bɛyɛ ma yɛn Ma yɛn hwɛ hwɛ. Nti dɛ ma aban de na ma so bɛyɛ me Menyɛ de me dze. But sɛ ɛkɔ, I know people in Dubai a na wɔreka Dubai ho agye dɛ they have long term developmental plan, ebi wɔ ma 100 years, ebi wɔ ma like more than 100. Nti ɔno de mi no mpaa mi mo tena hɔ nyɛ na yɛ tena hɔ yɛ hwehwɛ dɛm plans yɛ mo yɛn mpo yɛ we won't live to see the progress anaa ma nsonson ɔde bɛba. Ɛso yɛreyɛ sɛnti ni dɛ yɛ yɛhwɛ daakye, yɛnhwɛ seesiara, but ɔkɛn dɛ yɛn leaders na ɔne nyɛ ntimamufo no ɛkɔm dze yɛn seesiara ɛma yɛn edziban mi yi dza, we are okay. Sɛ ɔno ebi a kyɛnse mɔmpo no yi dzi ne nyinara, we are okay. Rather than dɛ ɔndwene ɔkyena. Ɔndwene ɔkyena dɛm na sisi a yɛn style na abɛnti yɛdzi wakɛ dɛ leadership na ɔne nyɛ atemamufo na yɛaka yɛn ho aforo ma ma leadership no wɔbɛyɛ ma yɛaserew seesiara no na yɛpɛ. Nti na sometimes mpo yɛtum yɛtɔn yɛn vote, yɛ ɔma yɛn sika na yɛnkɔto mmɔ. Meanwhile nso yɛyi nim dɛ ebi a nyimpa yi yɛto aba ama no, nyimpa yi obi dzi yɛ di ɔnyɛ bi obi tum aboa yɛn no, ɛso kakra yi bi yɛdzi wɔ hɔ na hɔ nante na yɛato Na ama. yɛdzi n'akyi. Nti ɔka yi mpo dɛ sisi ɛwɔ sika na etum yɛ position yɛyi sika dza ɛbɛbrɛ obi. So I feel like Ghana yɛn issue kɛse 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 nara yɛ yɛn leadership ne yɛn atemamufo no, titiri a yɛn atemamufo no. Sɛnti dɛ temamufo no yɛbɛtum yɛ ahyɛ yɛn leaders no ma wɔayɛ the correct no, but yɛn ankasa temamufo no, we are so corrupt to the extent that yɛn leaders no bɛpɛ kakra bi ma yɛn na yɛbɛka yɛn ano atom na whether on all parties, whether NPP, whether NDC, whether PPP, CPP biara mpanyin di n'akyi ne pɛ kakra ma yɛn ara, yɛbɛka yɛn ano atom na nokorɛ no a ɔdɛ yɛka no yɛnka na ɔkyerɛ dɛ nyimpa naa ne selfish interest na yɛn nso yɛ kezi akyi so. Nti abɛkɔ na yɛbɛfra dɛm adze yi yɛbɛtumi Obi the first thing because is it that must stop at a point. We first thing is that Ghana me akɔ school kakra a mo gbɔdɔ kɔ school seesia, I feel like yɛn education system nara mpo Sintɔ wɔ mu. Sintɔ wɔ mu bebree. Sɛ nti dɛ book mu no do minim obi a na ɔyɛ engineering student a after years of schooling, wɔn ma no biribi kitikiti bi dɛ wɔntum anyɛ ma normal mechanic bi a ɔno mpo ɔmpo no ho ogudu ɔna ɔbɛyɛ na mo sisa such a person ɛkɔ wabɔ ɔho wɔn wakɔ university de, it was just minor four fault years. O wɔntum anyɛ Wɔntum ma. anyɛ. So I feel like yɛ first thing, yɛn hwɛ yɛn education sector no, yɛ more yɛ more practical rather than theory theory. Education sector yɛ aso na change of government bɛ bi a, new government bɛ bi a. Ɔno so akɛyɛ sɛ ɔno na mepɛ dɛ yɛnni long term development plan. National development plan na yɛ Yɛnni. Ɔno na Ɔno na ɔyɛ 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 adze koro a Ɛna ɔwɔ hɔ yɛ. Ebien no so dɛ yɛ agencies a wɔyi instill civil service na agencies na adze wɔyi instill discipline wɔ country na mu no, so question mark kɛse wɔ ho. Sɛnti dɛ sɛbi police na ɔdɔ ɔhwɛ dɛ ebi reyɛ adze papa no na nara rebɛgye o bribe a, ɛna ɔkyerɛ dɛ in one way or the other, from the source to down na wa corrupt. Nti Meka pragya, minyim dɛ minnyi license, minyim dɛ morokɔ skuul, minyim dɛ minnyi tail light, minyim dɛ minnyi hwee. Eso minyim dɛ police no ohyia mu, ɔagye ayɛ 10 cedis. Ntsi dɛm a, biribiara mpo rummpush me dɛ menkɛyɛ writing. Medze no ema a, mihyia no a, ɔabor do ayɛ 20, medze ama no, meetwa mu. Ntsi Da dɛ biara mɛyɛ no da dɛm. Biara mɛyɛ no dɛm. Ntsi ɔba no dɛm no dɛ agencies no mpo wɔbɔhwɛ ma discipline na wɔayɛ edwuma no, dɛm agency no ankasa mpo hɔn nyinaa wɔyɛ corrupt. Ntsi dɛm a na ɔkyerɛ dɛ yɛreyɛ asɛe ɔman no ara, yɛgu do mpo yɛresɛe no. So I feel like ɔwɔ dɛ government ne wɔkɔ agencies a wɔ instill the discipline. Na also no so ɔwɔ dɛ yɛn bylaws, especially yɛn chiefs na adze a wɔwɔ yɛn borɔno borɔno do, assemblies. Sɛ yɛagye ahemfo nyinaa wɔn tum efi wɔn nsam. Oh, wɔn nyinara sɛ wɔhwɛ dɛ tum bio. Oh, kakra wɔ hɔ ɔnsa koraa. Sɛ yɛrehwɛ no, wɔn nyinara wɔaka abɔ mu dɛ yɛrehwɛ dɛ yɛbɛyɛ ma ɔsɛ fata a, I believe dɛ nkakrankra ɔbɛkyɛre dze, ɔbɛyɛ dzen, ɛso nkakrankra no yɛn attitude no ɔbɛsesa, na ɔsesa so a, ɔbɛboa ma ɔman no so wɔ etu mpon. Eyo, ɔbɛboa ma ɔman no so wɔ etu mpon. Razak, yɛresɔr wo nsɛm a ɔtwa do fa bra. Ma mesi megye medzi dɛ sɛ mɔtwerɛ wɔ beebi a mebrɛ dɛ dze owie yi a, megye am dze megye dɛ we need institutional reforms a ɔno no ɔbɛma ndzɛmba bi n'enyi ada hɔ ama yɛn nyinaa. Osiandɛ mpɛn bebree no, ɛbɛhwɛ bɔhwɛ no, adze a ogu krataa no do dze nna nkyɛ oye. Ɛhwɛ paa ma ogu krataa do nkyɛ oye, na mmom nyimpa na ɔtsena do na ɔhwɛ ma adze no wɔayɛ yie no, ɔno na ɔyɛ wo problem. Nna Ghana so aka ebia bi a human face no dɔɔso. Menyim a menyim aba wɔ n'aha, menyim eyi, menyim eyi, nti the moment a asɛm no bɛba pa na yɛdi akyi na yɛkɔ lobby relationship na yɛdze akɔ na yɛakɛsɛ ndzɛmba bebree. Ɔno no yɛn no dɛm mmɔborɔhunu a ɔwɔ yɛn mu no na ɔma yɛn ma no ɔyɛ sometimes no nkɔdo bi ɔmba. Mɛgya dɛm akɔnya yi do na yɛada amanfo nyinaa ase wɔ dɛm mber kakra yi. Ayɛ dɛ Ghana yɛ man a ɔyɛ asomdwee man, na no mu mba no nso yɛpɛ asomdwee. But yɛn nso wɔnhwɛ no, yɛn nso sɛ yɛsu. Yɛn nso na yɛn mba no bi wɔ hɔ a sabi sabi ɔnkɔ nyɛ mmɛn dɛ deɛ yɛyɛ Ghanafo. Sɛ yɛsɛ yɛ Ghanafo paa dze a, ndzeyɛ bi a ɔde yɛn aso yɛhwɛ no yɛsesa na yɛma yɛn ndzɛmba bi a yɛyɛ no mu da hɔ, ɛkwan no mu da hɔ ma yɛn nyinaa. Mebɛrɛ dɛ ka 8 year development, 8 year development plan ne ɔnyɛ 8 years o. 8 years ɔyɛ term, ɔyɛ short one. Na yɛ 8 years yɛ short one. But we, because I happen to be an assembly member at Asa, so I know a lot about this development plan. Or ɔyɛ adze bi a yɛn yɛ agye atom, yɛ pɛ dɛ yɛdze bɛyɛ adwuma for a long time, because ɔma no ma Cape Coast, we are far behind. And interestingly for us no so, wɔdze dɛm program no bɛyɛ no, yɛdze kɔ Accra, yɛ push, yɛ push sisa government no ankasa, central government no ankasa mpo wɔagye project no bi a ɔbɛ finance no, wɔayɛ amen. Nti sɛ ɔyɛ dɛ sɛ yɛanyɛ fa yɛamfa dɛm kwan no da, nkyɛn yɛntum mpo yɛ address yɛn problem mpo yie ma wɔn hu mpo ma wɔn yɛ dɛ wɔn ka mu mɛ. Nti ɔyɛ ade a yɛagye atom wɔ assembly, yɛ pass it into law a obi a ɔbɛbɛ biara, for all you know, George can even go ɔyɛ next 4 years ya ɛyɛ bi mpo ndzi 8 years na ɔmo kan, but obi a ɔbɛbɛ biara make sure that document there no wɔdze bɛyɛ adwuma. Wɔdze bɛyɛ adwuma. Wɔdze bɛyɛ adwuma. That's very good to hear. Ansa na biribi a ɔwɔ bi ayɛ atwɛ no. Nti dɛm document no mu nia, be rest assured dɛ yɛdze bɛyɛ adwuma ama yɛn nyinaa yɛ Cape Coast, because we are all Cape Coasters. Beebi a yɛ kɔ, yɛ kowa na ɛwɔ mi am na abɔ wɔn na wɔyɛ dɛ yɛ kowa na ɛwɔ mi ati ase aba yɛ kuta fufu aha na wɔwɔ yɛ mbɛ dan na mo kakyɛ mi na aba fún mi fufu bɛlɛ na wɔn mbɛ yi o ana wɔn mu ha, wɔn mu ha mi school wa mi yɛ mi bi awa. Nti mo yɛ mi Cape Coast ɛyɛ dɛm mi because mo kɔ mo kɔ mpo ɔkakyɛ mi ah, those from the south are coming and those from have come, ɔsɛ sɛ wɔn na mi kɔ wɔn mpo am yɛ Cape Coaster. Nti wɔn yɛn yɛn bɔ na yɛnhwɛ no, yɛn yɛn ndzɛmba bi ama akyire bi yɛn nyinaa yɛbɛtena ne yɛka Cape Coast asɛm a yɛn nwa bɛgye dɛ yɛ Cape Coasters ana yɛn asɛm a wɔn kaka. Eyo, Bɛhyɛ quick one na yɛn sɔrɔ. Me tie o sɛ quick one na yɛn So sɔrɔ. Yeah, dɛ mbɛ de panin aka no, sisi ano Ghana no mpuntu, Iguai no mpuntu na yɛn nyinaa yɛpɛ. Nti sɛ sisi ano kwan a yɛbɛfa do a ɔman no butu mpɔn na na ɔde yɛn nyinaa yɛ akoma do. Kasa program yɛ yɛ, I believe that ɔman no mpuntu, Cape Coast no mpuntu ampo nti na yɛreyɛ program yi. Nti yɛbɛhyɛ yɛtiefo titiriara yɛn mmeebun ahwɛ yie na hard work na obotum aboa ma adwumadzen nkyɛn dɛ sisi a youthfo bebree wɔ hɔ a yɛpɛ ntɛm yɛ yɛn ho. Business na dɔɔso ɛsɛ drugs no so. Ɔyɛ serious. Owura owura drugs mu a ɔhwɛ a future no ɔbɛhɔ yɛn Ɔbɛhɔ bebree. Yɛn ankasa. Nyɔ mi sɛ at appropriate time no we will deal with this issue. Na anɔpa yi nso na mo mɛte dɛ mo hu ne yi mpo dɛ sisi a ayɛ dɛ yɛ increase. first by 20%. Yeah. Ne dɛ yɛka ho asɛm. Ne dɛ ne yɛsrɛ yɛsrɛ aban dɛ yɛsrɛ na na ma mofofo kaa gye dɛ ma ɔyɛ 3 5 wɔgye me 5 cedis, ma ɔyɛ 4 cedis wɔgye me 5 cedis. Nti yɛhyɛ ne ma na na yɛ young boys yɛ si ɔyɛ dɛ yɛ tomato tomato. Wobɛgye no. Honorable John bɛkasa na ɔkɔ na. Okay, yo, abusua, aha na yɛdze nkɔmmɔ twitwi no nyinaa yɛdze bɛsi. Nyame yɛ adom a, ɔkyerɛ nso yɛbɛsan so yɛhyia. Yɛte yɛn brother Meshak ne nka, ɔno yɛ NPP Cape Coast North communication member, na yɛn brother Razak nso ɔkasa ma ɔyɛ NDC Cape Coast South. Nyame yɛ adom a, ɔkyena another group bɛba na wɔde discussion ya so wɔdze aborɔ. Mezenze ɔyɛ Dani Abawana. Nyame yɛ adom a, Thursday yɛbɛsan so yɛdze hyia na yɛahwɛ issues a ɔyɛ of public interest and concern nso ma yɛn nyinaa, dɛ ma ɛbɛyɛ a yɛbɛboa ma ɔyɛ iguan mpuntu aba mu na wɔ affect Ghana nyinaa na ma ekyirima nso so wɔanya ho mfa so. Yɛbɛda wɔ ase ne yɛasrɛ Nyankopɔn no nhyira ɛdze amɔ. Bye bye. Yanara assassini airport in my moja na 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 num shegu na de tu ho my edumene wososo sɛ yɛbɛyɛ biatoa so nindeɛ ntoa so nkoto kra ne nea bɛsɛ menkuminya ɛne yɛn brɛ mu dɛmama yɛ asase ho dɔ ate sɛ Ɔman no, ɔman no, ɛyɛ sɛ na hɔ sɛ ɔmafo bra bɛkyɛ ɔman no, ɛyɛ sɛ na hɔ sɛ Okay, yeah, Ale, yeah. Here we go. Okay, this is my motherland, made in Ghana tiny. Anything I go talk, you get the timing. Bo, wapu boni ya hey, boni dane fe hey. Many me fe ne hikati, many many one pay. Male ba hike yi fe ne baje min kebo. Boy you no ko ni gala wa pwe mi ke klobo. I promise on my own I'm okay tire ni ni shona. Le ngofe mina sana, ni boko na no shona. Yan na zumunci ya fi komai, kowane kabila ka fito za a yi da kai, banda bambanci bambanci bambanci. Ah, mu daina zalunci zalunci zalunci. Ubangijin Allah wai ma zumunci ya fi komai, annan Muhammad wai ma zumunci ya fi komai, iyayenmu wai ma zumunci ya fi komai, zumunci ya fi komai. Ɛyɛ sɛ na hɔ sɛ ɔmafo bra bɛkyɛ. Yeah. See, this is not a peace song, it's a love song. Peace and Ghana getting married, keep the love strong. See, a peace we cannot risk. War at home is like cardiac arrest, 'cause home is where the heart is. Let the trumpet sound victory. The battle that we won is a battle for a peace. We promise on the honor that we'll never fight again. 'Cause Ghana is a happy place, a joy we should defend. Machoto fare bona ye madogo medanyuba Agrone bana no anyinya wule ni tije kwa. Get 'em, what's up, motherland? I done feel like Obidi and Afia. Yep, I'm in love with you now. Tamajiba majihara mabiata wasanya wila doji la fufam gaka how. From the big six, you still to fix things. Mawa hamakafu wa Chicago reaches. If you dey want make it be, nobody for fight, we dey need one a peace. Yeah, income boom, income boom. Hey, easy with, huh? If it we to protect the nation, Mother God and anyone I save it. Oh yeah, yeah. About the peace, peace, hey, ba. About the asomdwe, herjan. About the peace, peace, hey, ɛhɔ no no, na asomdwe wɔ, hey, ba. Mmɔframma wɔaba wɔ susu a wɔka asɛm kyerɛ wɔn no wɔnte sɛ mmɛ no bɛyɛ yi sɔnke ɔnyɛ ofiwara wɔnsua adze mfi wɔn mpanyinfoɔ ama nso wɔhuru a wɔnya biribi akɔkɔtɔ ɛlɛ yɛ debi ɔkɛɛ kpalɛ sɛ ɛlɛ yɛ gyima ɔkɛɛ kpalɛ ɛlɛ pezuka ɔkɛɛ kpalɛ ama wɔkyi wɔlɛ nyim. It's all about the peace.